If we work at it, if we stop being beggars and spend Africa's monies inside the continent, Africa would not need to ask for respect from anyone. We would get the respect we deserve. Abusuafoɔ, ne so so yɛama mo akɔ aba, ama mo akye, ɛde aba Sompa 93.1 FM so, Sompa 93.1 FM so. Abusua, dwumadie yi yɛato den sɛ Ghana Fapem. Yɛtena sese a ɛfiti saa mmerɛ yi a ɛkɔsi sɛ ɛyɛ nɔnkono bɛbɔ yɛ a yɛbɛsɔre ama agodie ma akɔmfo no aba bɛsom ɛde sports abrɛ mu. Deɛ ɛyɛ Ghana ne yɛsi ho nkonnwa, ɛyɛ Ghana ne yɛfa ho adwene, ɛyɛ Ghana ɛne yɛba bɛdi ho nkɔmmɔ ne yɛahwɛ sɛ ɛbɛgyina brane. Sɛ wohwɛ wɔ time no a akasima bɛɛ 11 na kyɛ sɛ nɔnso abɔ, yɛatena se yɛdi nkɔmmɔ na yɛsuasua adwene na yɛatoato adwene de afa Ghana ho na yɛahwɛ sɛ yɛman no yɛde ɛbɛgyina abrane. Anɔpa yi ɛyɛ aseda ne yɛde ma Otwa di ampɔn no, ɛfiri sɛ mene mmienu nyɛ yɛahoɔden, ɛnyɛ sika bi, ɛnyɛ yɛahoɔfɛ, ɛnyɛ yɛtumi bi ɛkuta yɛn, ɛyɛ n'adom ɛne n'ahumɔborɔ ɛna ɛde aba bɛduru baabi a yɛduru. Nti Awurade, anɔpa deɛ wayɛ ɛna yɛkamfo na yɛaka ho asɛm. Afei so wasɛm se agya wɔbrɛ adwuma mfa bi nka ho, nhyira ɛna ma nipa yɛ ɔdefoɔ. Nhyira no a ɛma nipa yɛ ɔdefoɔ no, ɛnɛ yɛasɔre yɛkɔ adwuma, driver ni ate atena ne kaa mu, mate ni gyigyi sika, polisi ni ɛkɔ, sogya ni ɛkɔ, nurse ni ɛkɔ, doctor wɔkɔ, me nsɛmtwerɛni soso me so mekɔ. Awurade, wo ɛna wo se wo nsɛm hyira ɛna ɛna ma nipa yɛ ɔdefoɔ. Ɛnɛ nso so dom yɛn na ɛhyira yɛn na deɛ ɛwɔ se yɛn nsa so mu ha na wode adom yɛn, yɛyɛ yɛ dea no, ɛnɛ fa dom yɛn na yɛsoso yɛn nsa ntumi nkɔya no. Yɛda wase, menim sɛ wobɛyɛ ama na aboro so ɛde ama yɛn dodo. Anɔpa bɛtumi aka yɛn ho wɔ yɛ social media platforms ahodoɔ no nyinaa so. Wokɔ Facebook a, aha yɛ Sompa 93.1 FM, Sompa 93.1 FM. Wɔde wadwenkyerɛ ɛne nsusuɛ ɛde toto hɔnom a yɛdi dwuma no, yɛbɛkenkan ɛde ama wo. Wokɔ YouTube a, aha yɛ Sompa TV Ghana, Sompa TV Ghana YouTube no, Sompa TV Ghana. Wadwenkyerɛ ɛne nsusuɛ wɔde toto hɔnom a yɛgu so a yɛdi dwuma no, adwene ne baakofoɔ tirim nti yɛbɛkenkan ɛde ama wo. Text message so wobɛtumi de afa 0243 22 00 44 so, 0243 22 0044 so. Yɛgu so yɛdi dwuma no, yɛbɛkenkan ɛde ama mo. Mede ɛde Nana yɛ ɔbo amale bi abɔga dwumadie yi me na mede ho kyia me. Show no ɛyɛ produced by Brutal Bright Entry. Ɔno ɛna yɛ chief executive producer, wakeka nneɛma no nyinaa ɛde asi ani a baabi a wɔ biara. Nɔpɛ yi yɛba ne aba bɛsom wɔ anɔpɛ yi, Systematic ɛne Buffalo ɛna ɔmo nso so ɔmo wɔ technical room hɔ a ɔmo de yɛkɔ television no so na akɔ wiase afa na nyinaa ama wiase ɛtumi ahwɛ yɛn na ɔmo ɛtie yɛ bie. Nti anɔpɛ yi atena ase a yɛkyerɛkyerɛ wiase sɛ wɔ America afei na adeɛ ba abɛkyɛ mu no nso yɛde adeɛ akye yɛ deɛ ɛbɛma mo nyinaa. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Yɛnim sɛ Otwadi ampo Nyankrompɔn no wɔde ɛne no nso so bɛdom yɛn baabi a wɔ biaa wiase, baabi a wowɔ biaa. Me nua George Agyemandua, Ghanafoɔ no a mowɔ Guinea a moyɛ adwuma wɔ hɔnom no, yɛkyerɛkyerɛ mo anɔpɛ yi. Ɛna yɛn nuanom a mowɔ Turkey, Turkey, yɛkyerɛkyerɛ mo paa. Sompa TV mu ni yɛ ho agorɔ. Yɛn nua baa ɛyɛ Nana Hema Sapɔn ɛne yɛn nuanom a wɔwɔ London, UK abɔnten so, Baba Yara Anane the Defender no, kyerɛ sɛ obi biara yɛkyerɛkyerɛ ma anɔpɛ yi. Yɛn nuanom nso so ɔmo America abɔnten so, yɛmɔmakye. Ɛna yɛn nua Ɔboɔ, ɔno deɛ ɔwɔ Switzerland, ɔne abusua no nyinaa yɛmɔmakye. Sompa TV, Sompa FM mu ni yɛ ho agorɔ, yɛsoso yɛnim ho agorɔ koraa. Ɛsrɛ mu bi ma nso tena deɛ so ho yɛsɛ, if you go to Rome, you do as the Romans do. Nti yɛbɛsrɛ mo sɛ ya mohwɛ mo ho so yie na yɛn nyinaa bata ne yɛtuo ne yɛkɔ akɔpɛ biribi aba fie, nyɛ sɛ bia yɛkɔfa asɛm ne yɛakɔ akɔfa amanneɛ biara de aba. Na gyima di sɛ obiara ho yɛ. Anɔpɛ yi yɛakyerɛkyerɛ wiase deɛ yɛnkɔ yi, yɛnkɔyɛ adwuma na yɛbɛ adwuma yɛ, yɛbɛyɛ adwuma so so. Mama yɛnyɛ nea yɛbɛtumi biara, yɛmfa mboa yɛma Ghana ansa na yɛakɔ, ansa na yɛakɔ. Nananom, Nananom, ọmọ ebi kọ, enuanu ɛdurumi ne wo so, yɛn so sɛ yɛbɛyɛ bi de atoa so. Sọ ma bɛyɛ. Abusuafoɔ, yɛatena ase. Mɛde ka kyerɛ sɛ yɛbaa no adwuma yɛ na yɛbɛyɛ adwuma paa. Wei ma memfa saa announcement wei nto mo anim. Wei ɛfiri the technical department a ɛwɔ Sompa FM, the technical department a ɛwɔ Sompa FM. Abusuafoɔ, sɛ bɛyɛ na Sompa FM yɛbɛsom mo na yɛasom mo yie nti no, technical department no ɛde aba abɛto yɛn anim sɛ yɛma mo nte aseɛ sɛ ɔdomfoɔ yɛ adom a yoo yɛ ɛ ɛ Nyankopɔn yɛ adom a, ɛyɛ prɛmtoberɛ pɛpɛɛpɛ, ɛbɔ 12 pɛpɛɛpɛ a, ɛyɛ Sompa FM yɛbɛkɔ off kakra. Sportsfoɔ no wie yaa, mesɔre a, sportsfoɔ no bɛba abɛtena aseɛ. Sportsfoɔ no bɛsɔre bɛ 12 o'clock. Ɔmo sɔre yaa, Sompa FM yɛbɛkɔ off kakra. Ne nyinaa ɛyɛ sɛ bɛyɛ na technical team no ɛbɛfix nneɛma baako, mmienu, mmiɛnsa, na afei yɛasa aba back na yɛtumi asom na yɛasom mo yie. Nti wei ɛyɛ announcement a Sompa yɛ technical department ne sɛ yɛmfa nto yɛtiefo a ɛwɔ wiase afa no nyinaa anim. Nti monhyɛ ne nsoma yɛn, ɛbɔ 12 a, yɛbɛkɔ off kakra. Ne nyinaa ɛyɛ nsiesie adwuma kakra bi a wɔn mo yɛ ne yɛasa aba back aba bɛsom mo sɛ wɔn no tua se adwuma ho te bɛsom mo kamakama paa. Yɛntoa so na yɛmmɔ bɔnsɛm no so kakra. NPP National Council ɛkɔhyiae. Ne nyinaa ɛyɛ special delegate conference a ɛreba soɔ no. Ebinom nkyɛ sɛ party no nhyehyɛ ne yɛnkɔhyia baabi faako ne yɛnkɔto aba no. Ebinom nso so kyerɛ sɛ a adeɛ wei yɛayɛ bi da, sɛnea esi yɛ ne kane no de asɛm na esi a ɛno nti mopɛ sɛ yɛkɔ sesa no. Yɛma obiara kwan sɛ Ashanti Regional delegates no mɛhyia wɔ Kumase, ɔmo ntoma ɔmo aba. Sɛ yɛbono Ahafo a, Bonofoɔ mɛhyia wɔ Sunyan, Ahafofoɔ nhyia wɔ Gɔɔ, ɔmo ntoma aba. Sɛ yɛbono East a, ɔmo nhyia wɔ Techiman, ɔmo ntoma aba. Sɛ ɛyɛ Western Region a, ɔmo nhyia na ɔmo nkɔnkɔntɔn aba. Sɛ yɛsum ɔmo nyinaa, sɛ yɛn Nkran ne yɛde ɔmo akɔ akɔguɔ, sɛ yɛ Kumase ne yɛde ɔmo akɔ akɔguɔ, sɛ yɛ Sunyan no yɛde ɔmo akɔ akɔguɔ. Meeting na ɛkɔɔ so no, abusua, National Council no anyɛ ntum ɛma ɔmo kyɛ sɛ ɔmo nim ne yɛsi ɛno nti kyenkyerenkyere a ɔmo nkɔ na nkɔ sesa nipa no nyinaa nkɔgu faako. Na meeting no wieɛ no, Justin Kodua Frimpong ɛyɛ general secretary ɛde ma NPP ne nsɛm ni. Kɔmɔ kɛseɛ baako so ɛkɔɔ so na ɛno nso so yɛ baabi a yɛbɛto aba no, na ɛno nso so National Council na constitution no ma no ntum. Nti ɛnɛ yɛtwitwe nkɔmɔ no deɛ, dodoɔ naa adwe kɔɔ bɛnkurom sɛ sɛdeɛ yɛɛ no 2014 a yɛto aba no ɛwɔ regions no, saa process naa na yɛsan nyɛ biem ɛwɔ saa 2023 abato. Nti special delegate election nso so yɛbɛto no region. Yɛka special delegate election a, NPP constitution no ɛka ho asɛm sɛ ɛberɛ bi a yɛbɛyɛ ebi close nomination na nipa a wɔn pick forms no ɛboro enum a na wɔn kɔ vet na still a wɔn boro enum a, yɛbɛyɛ biribi a yɛfrɛ no special delegate election sɛ ɛbɛyɛ a nipa no nso bɛte aba enum. Nti ɛno na ne National Council agye atum sɛ yɛbɛto no regions. Yɛto no nyinaa wie a, na enum na wɔn qualify no na sɛ wɔn bɛnya the highest vote no November 4th, wɔn akɔ the main presidential primaries na ɛnyɛ ɛnyɛ. Abusuafoɔ, nti wei ɛyɛ Justin Kodua Frimpong a wɔyɛ general secretary ɛde ma NPP amanyɔkuo no ɛna yɛte ne nka no. Ne nyinaa ɛyɛ meeting na ɔmo kɔkɔ yɛ n'ano akyire. Ɔkyerɛ sɛ ɛnɛ Saturday yi, yɛnhwɛ ne mu sɛ party no ɛde guidelines bi bɛba na wa a wɔsɛ wɔyɛ presidential aspirant a wɔani soɔ no so ɔsɛ wɔn pam efiri party no mu, wɔn bɛpam obiara ni wɔn a wɔsɛ kyɛn party no. Saa akonnwa no nso so etu yɛn nua a wɔn gyina ase yɛn to wɔn so aba as presidential candidate so fo sɛ nneɛma a ɛkɔ so ebi nam mframam ne nsɛm a ebi keka no ɛnyɛ adeɛ a ɛsɛ fata a ɛho te. Nti ɛnɛ National Council esi mu pi sɛ wɔn nsuro sɛ sɛbi obi a ɔbɛka kasa titiri bi a ɔbɛkasa etia party no, party no ntumi ntwena so na sɛ party no betumi agya ne saa. Abusuafoɔ, nti wei ɛyɛ Justin Kodua Frimpong a wɔyɛ general secretary ɛde ma NPP amanyɔkuo no. Wɔkyerɛ sɛ ɛnɛ yɛnhwɛ ne mu sɛ ɔmo de guidelines no, rules and regulations no ɛbɛba. for game no a wɔn ɛkɔ no. Na wo a wose woso wo deɛ, wose woboro party no so no, wontumi ni so ano apɛ wo baabi atena no mo ahwɛ ama party no akɔ n'anim. Na yɛnkɔ ɔma no so na yɛne Dr Richmond Atuahene nkɔ nkonkodi nkɔmmɔ. Abusua, wobɛkae a, ɛnora asɛm a Ghanafoɔ yɛteyɛ a bebree naa ɛho dwiri wo nom ɛyɛ Sanitation Minister Maame Cecilia Abena Dapaah a yɛse ne maid, ne maid o, meka ne saa sɛ ɛbɛyɛ a wobɛte aseɛ, ne maidfoɔ mmienu a wɔn wɔ ne fie awia ne sika bi a Ghanafoɔ dwene ho a yɛnte aseɛ sɛ wotumi nya saa sika wei de kɔgu fie. Ei, ɛne ne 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 sɛ kuro yi. Na yɛne Dr Richmond Atuahene kɔ akɔdi nkɔmmɔ no, ɔyɛ obi a wabene wɔ sikasɛm ne ne ntotoe mu, ɛsa so ɛyɛ banking consultant. Yɛkɔbisa sɛ Ghana yɛ mmara ne sesɛe yɛ no nti minister timi tam bɛɛ $1 million, according to story no so, over $1 million ɛna €300,000 ɛna millions of Ghana cedis ɛde kɔgu fie. Deɛ deɛ na ɔde yɛ? Doc, yɛma wakye o. Ah, megye so, mekyia ɔtiefoɔ nyinaa nso so. Yɛtiefoɔ ɛso so ɛgye so, yɛbɛgye adi sɛ wo ho yɛ anɔpa yi. Ah, adom no, Nkranfoɔ yɛ si drɔmɔ drɔmɔ sɔn. Yɛda Awurade ase, yɛda Awurade ase, yɛda Awurade ase. Doc, nkɔmɔ a yɛdie ɛfa yɛ Maame Cecilia Abena Dapaah, Sanitation Minister, asɛm a ɛno a yɛkɔkɔ te yɛ a Ghanafoɔ nyinaa yɛ ho akɔ akɔdwiri yɛn, na yɛbusa sɛ yɛ banking nhyehyɛeɛ ne Ghana mmara no ɛsesɛe sɛ bi a meda sɔre anɔpa a, sika dodoɔ sɛ na ebi a mɛtumi akuta koraa na mede ayɛ me nneɛma, ɛna sɛ na mɛtumi akeep wɔ me fie a minister tumi keep bɛɛ $1 million ɛne €300,000 ɛne millions of Ghana cedis ɛwɔ ne fie ɛma ne maidfoɔ ɛtumi ɛfa ɛde kɔ. Yo, meda ase bebree, meda ase. Wohwɛ mmara no, wohwɛ mmara no, BSDI 1930 Act, Act no, I think merɛ fie no so 2016, yɛnhyɛ da nni mmara pɔtee bi sɛ sika sɛn na wotumi de to fie. Yɛhwɛ Foreign Exchange Act so a, Act 2 2006723, yɛnhyɛ da nni mmara biara sɛ dollar sɛn anaa euro ɛna wotumi de to fie. Na deɛ ɛyɛ ehu a nkurɔfoɔ pɛ sɛ wɔn ɛyɛ wɔn nwanwa ne sɛ saa sika yi, adɛn nti na nkɛnkɔ sikakorabea na ɛda efie? Na nnipa bebree keka asɛm no ne mpɔmpɔnsoɔ no, ɛnyɛ mmara paa deɛ mɛtumi aka akyerɛ wo sɛ mmara biara ni hɔ. Obi ka kyerɛ wo sɛ mmara bi wɔ baabi a, ɛnyɛ nokorɛ. Na mmara baako a ɛwɔ hɔ a nnipa no ka ho asɛm a, ɛno na sɛ wopɛ sɛ wode asɛm yi kɔ mmara mu deɛ a, ɛno yɛ Money Laundering Act 2020, Act 1044, Act 1044. Ɛno ne mmara a sika biara a obi nya a wontumi nkɔhunu baabi a sɛ kɔ bank anaa nkɔ bank ne da fie no, sɛ kɔba sɛ wowɔ sika bi hyɛ fie saa a, saa mmara no na yɛde hwehwɛ ehunu sɛ sika no na ɛfiri he na ɛho ɛyɛ dɛn na wonyae. Ɛhɔ no ne asɛm a ɛyɛ sɛ yɛgyina so ka na ɔmo gyae sɛ Ghana mmara deɛ bi nni hɔ sa. Ghana mmara no wɔ hɔ, but ɛwɔ money laundering no mu, Act 2020 1044. Ɛhɔ na ɛkyerɛ, especially deɛ ma sɛbio deɛ wokan me deɛ menya nkan, but alleged, sɛ yɛ alleged koraa, deɛ meka ne sɛ yɛfrɛ nkurɔfoɔ bi politically exposed persons. Yɛka politically exposed person a, from the president to the district DCE, obiara a wɔwɔ abɛm, including politicians na MPs na wɔn gu hɔ no, ɛne wɔn a wɔda institutions, sika biara a wobɛnya a wontumi nkyerɛ sɛ menyaa no wɔ ha, meyɛ adwuma wei na menyaeɛ, menyaa no sei no, money laundering no tumi kyew, ɛtumi kyew paa, tumi kyew ma wanhwɛ a wobɛda mu paa. Nti ɛhɔ no na ɛyɛ hu kakra. Ɛhɔ na memeteɛ no na ɛyɛ me nwanwa. Na mmom sɛ banking law ne Foreign Exchange Act ne deɛ ɛni hɔ, but deɛ ɛwɔ agye kɔ no ɛyɛ Money Laundering Act 20, Act 2020 10, Act 1044. Ɛne deɛ yɛhyɛ no 2020 yaa. Ɛti ɛne yɛ woyɛ adwuma o, woyɛ aban dwuma, woyɛ ti, woyɛ obi, woyɛ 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 panyin wɔ adwuma biara mu, aban dwuma biara mu, na saa sika no bɛdi wɔ a, ɛhɔ ɛna yɛde hwɛ ɛhwɛ ɛkyekyere wɔ. Nti ɛhɔ no ne asɛm no nsunsuansoɔ bɛyɛ. Na nnipa no pii ka a, ɛyɛ a na wɔn fa no. Obi ti sɛ ate sɛ emotions, but sɛ emotions paa sɛ wohwɛ. Oh, Doctor Richmond Atuahene ne line no adrɔpe de ama yɛn. Ne line no adrɔpe. Doctor Richmond Atuahene ɛyɛ banking consultant, ɛyɛ obi a wabene ɛwɔ sikasɛm ne ne ntotoeɛ ho na na yɛtie noɔ no. Ne nyinaa ɛyɛ Maame Cecilia Abena Dapaah ne nsɛm sɛ sika dodoɔ a ɛgu fie hɔnom ne adeade ɛna na abusua yɛne no ɛdi ɛho nkɔmmɔ no. Na yɛnkɔ ne yɛnkɔtie NDC MPs binom, NDC MPs bi asɛm yi wɔn aka bi ɛde afa ho. NDC MP for Kumbungu, Professor Haruna, Professor ɛyɛ Haruna, ɛyɛ Bole Bamboi MP, ɛna Professor Adams Hamza ɛso so ɛyɛ Kumbungu MP, na ɔmo nsɛm a ɔmo ato dwa afa ɛyɛ asɛm yi ho sɛ ɔmo de ɔmo fi sɛ ebinom kyerɛ sɛ maame no resign, resign yɛ sɛ maame no resign. Mampanin Akufo Addo n'ani kyerɛ yɛ wonyi maame no di na yɛsɛ yɛ encourage amanfoɔ sɛ ɔmo mfa ɔmo sika, ɔmo nkeep sika wɔ fie, ɔmo mfa nkɔ bank nom ne adeade, na wo de mmara hyɛ wo nsam na wotu saa na ɔmo yɛ ne yɛkɔ yɛ anaasɛ yɛbae. Wei ɛyɛ NDC MPs no ɔmo nso so ɔmo ɛ ɛ nsɛm a ɔmo ɛde ato Ghanafoɔ anim. Yɛntie ɔmo ɛyɛ kakra. You should be sacked. You think if it was under NDC, that woman will still be in office as we talk? No. It's not be a matter of Madam Cecilia Dapaah resigning. Madam Cecilia Dapaah should be sacked. Simple. Why? Where did she get that money? It's not just even Ghana cedis. Where did she get that money? Only the cedis is in millions. We are not able to tell how many millions or how much cedis that they took from the house. Millions of cedis, euros, pounds, whatever. The woman should be sacked. We should find out how did she get the money, and before we do, she should be sacked. Just this morning, I read the news, and I think it's unfortunate because I am not much concerned about how she got the money, but with this position, I think she should have deemed it right that such an amount be kept at home. Because we are even calling on ordinary people to put their monies at the banks just to also help boost the economy. So if you can hold over $1 million in your house, I think it's a bit questionable. And this, I think, to me, she should do the honorable thing. Will definitely demand that the minister clears the way. And that will simply mean that she should do the ultimate thing by resigning. Otherwise, the president must compel her to resign. Awusafo, nti wei ɛyɛ NDC MPs, ɛyɛ mmarahyɛbadwani ma adehyeɛ ɛwɔ Bole Bamboi ne Kumbungu MP, Professor Hamza Adams, na yɛte wo no mu nka no. Wei ɛyɛ a call to the president sɛ Maame Cecilia Abena Dapaah, but amanfoɔ binom nso so fii sɛ ase yɛpere yɛn ho dodo. Adeɛ no ɛda hɔ nom no, obi sɛ ɛnura obi ka asɛm bi kyerɛ mi sɛ ade yɛsɛ Ghana sika bi ayera anaa Ghanafoɔ yɛsɛ mu sika bi ayera, ɛna ɛnɛ yɛkɔka sɛ maame no yɛmpam no anaa. But ebinom nso so ɛkyerɛ sɛ adeɛ a maame no ayɛ no sɛ yɛwɔ like ɔman bi a yɛde mmara gidigidigidigidi yɛ adwuma a, nka adeɛ akyi ka adeɛ koraa ɛnkyɛ no nka wobɛhu sɛ state no a institute an investigations into adeɛ no a ɛkɔ so. Nipa pii no a na akasa, ɔpani ɛyɛ Vitus Azimu a mmerɛ bi atwa mu na Ghana Integrity Initiative na ɔda no wakasa de afa ho sɛ presidency no initiate investigation nkom na ne kyerɛ yɛ a na if possible maame no ɔmfa n'adwuma nto hɔ nom. Private legal practitioner, Lawyer Kwame Dwantoa so so ɛde nsɛm ato dwa. Ɔno kora deɛ wɔse all the investigative bodies a yɛwɔ wɔ ɔma yi mu, menim sɛ special prosecutor no sɛ wei wate a, ɔso ɔmo nyinaa from CID, special prosecutor, BNI, ɔno mu nyinaa nkom sɛ mu yi sɛ ne mmedifoɔ abɔ no korɔ no to nkyɛn a wɔyɛ a minister of the state, ɔman no ɛna afa n'adwuma, nti ɔne ne kunu fie na sɛ ne maidfoɔ tumi bɔ no korɔ no ɛnte saa na kyerɛ sɛ ɔno koraa no yɛma ɔno ho ban yie, ne safety so ho ɛnkɔ yie. Nti quickly ɔsɛ police, BNI, national security, ɔmo nyinaa zoom in to maame no fie hɔnom na sɛ biribi wɔ hɔnom a wɔn mfa nto ɔman n'anim. Nti wei ɛyɛ Maame Cecilia Abena Dapaah ne nsɛm no. Ɛno a mehu sɛ mampanin dada John Dramani Mahama so so no ɛtoetee on this issue sɛ Dabɛn na mampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ɛbɛ lead by example na wayɛ biribi sɛ ne minister anaasɛ n'apamfo no bi bɛyɛ biribi bɔne na bi a ɔbɛ decide sɛ wɔtwe n'aso na ayɛ example de ama ɔman no? Bɛsi nɛ ne nyinaa yɛnhu bi. Mampanin dada John Dramani Mahama so so tweet no, na yɛnkɔ ne yɛne Dr Richmond Atuahene ɛntoa so yɛn nkɔmmɔ no. Ɛkatee Doc, yɛsa mo akɔ aba bio. Yo, meda ase, me nua. Wei deɛ, ahoma no na ɛte kɔɛ. Ahoma no ɛna ɛte kɔɛ. Na Doc, na woka de aba abɛsi sɛ Ghana yɛnhyɛ da nni mmara nwensee a ɛkyerɛ sɛ bi a meyɛ ɔbo ama a mete ha yi, ebi a 100 Ghana na mɛtumi de ato me ho wɔ fie, anaasɛ ebi a 200 na mɛtumi de ato me ho wɔ fie, na mmom yɛn nhyehyɛeɛ ne adeade na ɛwɔ sɛ ɛgye di so ba. Ebinom nso so raise concern bi sɛ adeɛ a maame no ayɛ no, sɛ nka yɛ ɔman bi a yɛde mmara yɛ adwuma ɔ, yɛsɛ maame no koraa wɔnhwɛ yɛ koraa, akwantuo koraa sɛ wɔtu kwan akɔ obi man so ne adeade, saa adeɛ wei a wayɛ no, sɛ international bodies no ne international community no wɔn hu saa adeɛ wei a, na akwantuo koraa no ɛho bɛyɛ den de ama no. Ebɛtumi ayɛ saa? Yoo, meda ase. Manka sɛ mmara no nni hɔ. Meka kyerɛ wo sɛ mmara a ɛdi paa ehu no yɛ Money Laundering Act no. Ɛno, Money Laundering Act no, yɛ pass de 2020, Act 1044. Ɛno deɛ, ɛbɛkyekyere wo ama wonya wo ho ntete wɔ baabiara. Sɛdeɛ woka sɛ deɛ woka so a so koraa ɛyɛ me dɛ ne sɛ wasua no, ɛne sɛ ɛfiri nnɛ a ɛno asɛm yi si yie sɛ okuta passport biara, ɔntumi mfa nkɔ Europe anaa America baabiara anaa Germany, because ɛyɛ adeɛ a wɔn bu no, wɔn hwɛ paa, ɛho hia wɔn sɛ Africa anaa most of us no yɛ yɛnyɛ si yɛkyɛ sɛ yɛbɛdi aban mu mpanyinfoɔ ne yɛfɛ sika a na yɛatam na yɛde akɔto ha na yɛyɛ ne sei. Nti money laundering no na yɛ masa ano yɛ hye koraa sen mmara no a maka no nyinaa. Ɛno deɛ, ɛkoa wo a wontumi ntete wo ho. Eti Ɛno eti deɛ, eti wontumi ntete wo eti ho. Doc Especially eti Doc, sɛ maame Cecilia Dapaah ekuta sɛ passport ɛnɛ na ebi a ɔsɛ mekɔ UK, ɔsɛ mekɔ Canada, ɔsɛ mekɔ America a, ɛbɛyɛ den de ama no ɛnam saa Money Laundering Act ne sika wei no a na ɛda ne fie, saa nsɛm wei aba ne nti ɔn. Ɛyɛ nokorɛ deɛ woka no, deɛ woka no, aborɔfo no mfa nni agorɔ koraa. Mmerɛ a yɛte pɛ, yɛfrɛ biribi, yɛfrɛ wɔn yɛ politically exposed. Yɛfrɛ wɔn nipa a wɔmeka wɔn ho asɛm, ministers ne wɔn nyina, yɛfrɛ wɔn politically exposed. Na yɛwɔfiri biribi suspicious transaction. Saa adeɛ no a ayɛ no, ɛyɛ suspicious transaction. Wonyaa no ɔhen? Wofaa no ɔhen? Wonya adwuma bɛyɛ na woyɛe? Wo deɛ na wogyɛɛ a wonyaa saa sika no too fie? Ɛfiri sɛ sika no, sɛ bi a anka yɛ sika papa a, anka mefii sɛ bi a wode bɛkɔ akɔto bank, but wode kɔduru bank a, masa, interview ne delegate adeɛ a ɛbɛyɛ wɔ no, wontumi nyɛ ho hwee. Nti ɛyɛ asɛm kɛseɛ sɛ yɛsi yɛfa no paa. Sɛdeɛ yɛka no deɛ, money laundering ne deɛ, act ne deɛ, ano hye papa, ano hye. Nti wonya wo ho ntete saa nkɔ. Ɛno deɛ, sɛ Ghanafoɔ koraa yɛ no watraa, daakye bi ɛbɛha no papapapapapapapa. Na ebinom nso so kyerɛ sɛ saa adeɛ wei a wayɛ no, ɛno koraa ka ho bi ne yɛsi di e depreciate sɛ ɔno no koraa na ekuta $1 million nom ɛne €300,000 gu ne fie a, na sɛ yɛmfa no sɛ bia ministers yɛ ɔmo yɛ 10 a, ne sɛ obi a obi wɔ ne fie a, sɛnea ne yɛsi di na ɛno nso ka ho bi na e depreciate o. Saa na amanfoɔ ka, saa na ɛteɛ. Ɔbɛn kurom ha, nansa bi mekɔyɛ adwuma bi, yɛma yɛmeyɛ adwuma bi ma obi, na wohwɛ sika no a tama na cedi no ɛsɛeɛ no, na nkurɔfoɔ bebree nte aseɛ sɛ nkurɔfoɔ na ɛspeculate. Wɔn a na wɔn anya cedi a wɔn nya baabi mfa nkɔ no, na wɔn kɔ totɔ dollars. Ɛna sɛbi wotɔ dollar 1 million a, sisi amino kasa yɛ 12 billion. Wotɔ 1 million yɛ 12 billion, na wotena wowɔ 12 billion. Na yɛ sɛ okuta $1 million ɛnam sɛ 12 million. Ebi a adwuma bi ne ati bi ama no, biribi ne yɛde ama no. Nti sɛ kuro Africa ha no sɛ adeɛ ɛha yɛn, ɛyɛ a wɔn ka corruption a, na wɔn agya money laundering ne firim. Ɛno ne adeɛ ɛha yɛn, sika a nkurɔfoɔ awia de sie. Sɛ yɛ dɔɔso ne yɛhwɛ a, nka yɛn nkɔgye bosia koraa nka sɛ yɛbɛyɛ ɔman. Doc, miɛ na wase, miɛ na wase anɔpɛ yi, but ebinom nso so ɛ call on president sɛ wɔnyina di, nyɛ sɛ maame no resign koraa. Wɔn ne saafoɔ no yɛ adwene. Asɛm ba saa a, ɛsɛ yɛnya abotrɛ. To mmerɛ bi a nti na meka me se it is alleged. Wohu sɛ until the facts are established, wontumi nnyina nsɛm huhu so, gye sɛ woma sɛ obi hwehwɛ mu a na wɔtumi ka kyerɛ wo sɛ adeɛ wei deɛ ne nsunsuansoɔ. Nti anim anim wɔn a wɔkasa ntɛntɛntɛntɛm no, ɛna asɛm a yɛreka no, wo nua, ebinom ka no amememfe so, ebi ka no yaw so, ebinom ka de yɛ politics. But ideally, mpanyinfoɔ pii kasa a saa adeɛ wei a wɔn wɔ aban mu a ɛbɛkye wɔn. But obi deɛ ba a na ayɛ sɛ nti me deɛ mɛsrɛ sɛ yɛmma yɛnhwehwɛ mu. So wɔhwehwɛ mu? Ɛnkyɛ. Wohwehwɛ mu a, ɛnni nnawɔtwe mmienu. Wobɛtumi ahwehwɛ mu. Wonya a, wode fa Financial Intelligence Centre ne Money Laundering ayifoɔ no a, wɔbɛhwehwɛ mu. Lawyers a wɔakwadare mu a, ɛnkyɛ yɛbɛhu. Na yɛhwɛ na yɛhunu sɛ, sɛ mmara no na abu so a, deɛ na ne mmara no ne no adi. Nti ɛno na mɛka ho asɛm kakra. Doc, yɛ yɛ yɛgya wo ama wakɔ no, ɛɛ amanfoɔ kyerɛ sɛ nea Maame Cecilia Brada paa yɛ yi di ho adanseɛ pefee sɛ sɛ wokɔ Nigeria nom a sikafoɔ no hoard sika gu wɔn fie no, na kyerɛ sɛ the same thing na ɛkɔ so wɔ Ghana ha no o, amanfoɔ agyegye sika gu wɔn wɔn dɛm. Nigeria, me nua, ɔyɛ a na Ghanafoɔ taa de nneɛma toto Nigeria. Nigeria sɛ mmara no sɔ wo nsa sɛdeɛ asɔ ne nsa yi a, Sɛ na ano wohu deɛ president no yɛɛ wɔn governor sɛ wokae a ɔkɔ gu ɔkɔ pagyaa no kɔhyɛɛ prison ɔdan no ɔhɔ no sɛ mmara no kye wo a masa ɛnni dini wonni din ɛnkyee wo deɛ ayɛ but ɛkye wo deɛ a Nigeria ayi yɛfrɛ wɔn economic financial crime agency yɛkye wo a masa ɛnni din nti yɛ a na Ghanafoɔ ka sɛ Nigeria Nigeriafoɔ woyɛ ne yɛkye wo a yɛmmɔ wei nka ɛnni dini koraa ka wobɛte a wote hɔ a ne yɛbu ma wo ne yɛde wo kɔ nti yɛ a na wɔn mpɛ sɛ yɛ a na mempɛ sɛ wɔde toto Nigeria Nigeria deɛ no Sɛ mmara no soo mu sɛdeɛ yɛreka yi a, ɛnyɛ bi na yɛte ha a yɛredwoodwoo so radio so yi, but this time anka nnipa no yɛamoa wɔn kɔ baabi koraa dada. Kɔma mmoa no de ne sen. Doc yɛda ase biribiara ni nso so yɛbɛsa aba wo nkyɛn bio Nyame nhyira wo. Yo. Abusuafoɔ Dr. Richmond Atuahene ɛna yɛne no akɔ akɔdi nkɔmmɔ yi. Ne nyinaa ɛyɛ Maame Cecilia Abena Dapaah ne nsɛm yi a aba abɛtɔ dwa yi. Na Eh, Kwabena tena ase. Ma me, ma, ma menkɔ ne nkyɛn na mentie no kakra. Nɔpɛ yi, yɛhwɛ ne mu. Eh, Mister Amoah koraa deɛ watena ase koraa. Mister Joseph Amoah, yɛdeɛ those times nkɔsoɔ ne adeɛ yɛfrɛ no Mister Amoah Love Enterprise. Mister Amoah Love Enterprise. Mister Amoah Love Enterprise. Mister Amoah tena ase. Ɔyɛ key member Yɛwura Allan Kojo Kyerematen ne campaign. Ɛna yɛhwɛ ne mu sɛ chairman Adepoku Akins ɛyɛ NPP chairman ɛwɔ Bosomtwe abatoɔ mpasua so. Ɔno nso so ayi n'anim sɛ Dɔkta Alhaji Mahmood Bawumia campaign wɔ Kyerɛkyere. Ɛna anɔpa yi nso so yɛhwɛ anim sɛ Ɔpanin Twumasi nso so ɛyɛ key member Yɛwura Kennedy Agyapong ɔno nso so ne campaign. Anɔpa yi yɛbɛdi nkɔmmɔ meeting no a ɛkɔɔ soɔ no ɛɛ mpanimfoɔ no decision a wɔn atake nnipa nkono no petition a wɔn de kɔeɛ a wɔn adismiss no yɛatete sɛ threat bi di akyiri ba ɛɛ yɛatete ama maridi sɛ communications director ma yɛwura Kennedy Agyapong ne campaign team lawyer William Kusi ɛthreaten sɛ sɛ party no mpanimfoɔ ansesa wɔn adwene a Nnipa 8 bɛte wɔn ho akɔ akɔ fɔɔme party. Nnipa 9 no a ɛde petition kɔmaa National Council no a wɔn ansom no, ɛmu 8 bɛte wɔn ho na wɔn akɔ akɔte political party na wɔn de abɛ face NPP foɔ no. Wei yɛ Lawyer William Kusi a ɔkasa ma Yewura Kennedy Agyapong ne campaign ɛna ɔde saa nsɛm yi ato dwa. Ɛna matete sɛ ɛyɛ former MP de ma adehyeɛ a wɔn wɔ Manhyia North abatoɔ mpasua so a ɔno nso so kasa de ma Yɛwura Allan Kojo Kyerematen, Collins Owusu Amankwaa nso so rekyerɛ sɛ deɛ akɔ soɔ no yɛ animguasesɛm na National Council no akɔ akɔyɛ no ɛyɛ disgrace words a ɔusuiɛ no no nti na kyerɛ sɛ Yɛwura Allan Kojo Kyerematen nso so camp nyɛ pleased with decision no a National Council akɔ akɔ take no yɛdi nkɔho anɔpa yi. Kwabena Maame Cecilia Abena Dapaah baabi a yɛaba abɛduru nie nsɛm no ɛno no ebinom calling for the head Ebi nso sɛ yɛnsi aboterɛ. Bɔga meda ase yɛnkyɛ ahwɛfoɔ ne atiefoɔ nyina nnɔpɛ me no I believe sɛ ɔman biara sɛ wote mu a ɛwɔ sɛ yɛhunu sɛ mmara yɛ adwuma na yɛ a na ɛyɛ nneɛma bi na ɛsisi ansa na yɛhunu sɛ mmara no yɛ adwuma typical example ɛyɛ Maame Cecilia Abena Dapaah Maame Cecilia Abena Dapaah ne diberɛ as ɔsoafoɔ a Wɔhwɛ nsuwansuwa ne ahonidie ho nsɛm soɔ no, ɛno ma asɛm no carry weight paa. Sɛdeɛ maame no si teɛ ne sɛdeɛ Ghanafoɔ nsuwansuwa ne ahonidie ho nsɛm, Ghanafoɔ nyinaa hwɛ anim sɛ ahonidie ne adeɛ bɛkɔ so na saa nsɛm wei san ba no, Ghanafoɔ wɔ interest wɔ asɛm no mu yie paa. Nti BNI, Yoko ne Special Prosecutor no, this is the time a ɔwɔ sɛ wɔhunu sɛ, Ghanafoɔ de ani di wɔn dwumadie a wɔn di no nyinaa akyi. Nti wei no sɛ kɔba sɛ kɔyɛ ananse ntentan sɛbi na ɛbɛkyerɛ afafrantɔ na ɛnkyerɛ anomaa deɛ a, na ɛrezi concerns paa ne questions more than answers a Ghanafoɔ ɛhwɛ anim sɛ ɛdeɛn na ɛbɛkɔ akɔsie. Me no mehwɛ no ha sei sɛ, sɛ kɔba sɛ bi a yɛ take legal actions bi against Maame Cecilia Abrada paa na ɛkɔba sɛ bi a wɔno nso asɛm no ɛkɔpiem wɔ kɔɔto a, dɔm kɛseɛ no afa mu no, Da biara no wɔn nso bɛkɔ kɔɔto anaa? Da biara. Ɔno ɔnyɛ MP. Ah, okay. Sɛ kura no a in support. Ɛkura in support. Okay. Yɛnim sɛ maame no yɛ MPP ni. So in support no wɔn nso da biara wɔn bɛkɔ kɔɔto anaa? Because sɛ na NDC fo akyerɛ clear ama yɛahu sɛ Collins Dauda, Dr. Kills Atoba Forson ɛne James Gyakye Quayson ɛrekɔ kɔɔto deɛ a, parliament no deɛ wɔn nsi hɔ. Fine. Nti wɔn nso yɛn nso yɛbusa sɛ, Maame Cecilia Abena Dapaah no a wɔn nso yɛ NPP ni no, nti majority side no sɛ kɔba sɛ bi a maame no mmara no mmɔ werɛ no bɔ no a, maame no nso kɔ kɔɔto da biara a, wɔn nso bɛsɔre akɔ da biara anaa? Na sɛn na yɛ a na yɛreka no? Hwɛ, mebusa sɛ, bayifoɔ biara wɔhu ne yɔnko bayifoɔ a wɔhunu no na wɔsuro no? Bayifoɔ biara hunu ne yɔnko bayifoɔ a ɔhu no? Yɛbusa sɛ, da bɛn? Anaasɛ nnɛ nko ara na yɛateɛ, ɛnnɛ nko ara na yɛrekenkan, ɛnnɛ nko ara na yɛate ho abakwasɛm ne mpaninsɛm da sɛ MP bi de sika gu ne fie anaa? Mpo asɔfoɔ a ɛwɔ Ghana ha, asɔfoɔ no bi mfa sika nkɔ bank. Menim sɔfo kɛseɛ bi wɔ Kumasi ha a, ne sika ɔde gu ne fie, wɔmfa nkɔ bank. Nti wɔn nso ɛ? Nti institutions ahodoɔ a yɛde yɛde ɔman no sika ɛhwɛ wɔn sɛ wɔn nfight saa nneɛma nketenkete nketenkete no, what are they doing? Yoko, BNI ɛne mpanifoɔ. Maame Cecilia Abena Dapaah watena hɔ, hwɛ sɛdeɛ nneɛma asi kɔ wɔ ɔman yi mu, na saa sika wei deɛ memfa no sɛ it's alleged, unless sɛ mmara no akyerɛ sɛ ampa saa sika wei $1 million US dollars ɛne pounds ɛne Ghana cedis ne sika egu wo fie ne adeɛ no, nti MP bi ne saa sika no bi wɔ ne fie anaa? MP bi sika a yɛ a ɔtam ma ne yere koraa kɔ dwam, ebia ne house maid koraa kɔ dwam no, ɛyɛ millions of cedis yɛ a saa sika no gu ne fie. Obi twe ne draw sei, wɔtwe ne draw kɛkɛ sei, sika a ɛgu ne fie. Nti Maame Cecilia Abena Dapaah deɛ no deɛ, fine, aba sei no, Ghana no, ɛbɛ take political trend. NPP bɛba mu, NDC bɛba mu. NDC foɔ no, no wonder sɛ wɔn astate ɛrekɔle sɛ yɛnyi maame no adi. But you shouldn't forget sɛ, Yɛkɔɔ Asin North by-election no baeɛ no, sɛdeɛ Yɛwura James Gyakye Quayson da biara kɔɔto pampan bɔɔ ne ho yɛ a da biara yɛdi n'asɛm wɔ kɔɔto ɛnam so ma dɔm kumaa no nkɔ mmarahyɛbadwafie no. Similar thing, wɔn nso pɛ sɛ wɔn hunu sɛ ɛ happen to Maame Cecilia Abena Dapaah. Na kyerɛ sɛ you do me, I do you. Yɛnhwɛ sɛ Ghana mpaninfoɔ a wɔn di anim as ɔman no, me no I'm not surprised and I'm not wonder sɛ da biara no wɔn frɛ yɛ din bi sɛ ordinary Ghanaians. Me Kwabena a me te ha yi, bɔga, saa $million no me ni bi wɔ m'account mu, cedis yi koraa no me ni bi dam, pounds na makɔfa pounds wɔ he? Nti MPs no ara na ɛbɛ keep saa sika wei wɔ ne fie, sɛ sika no wɔnyaa no wɔ hene, sɛ wɔnyaa no wɔ hene, sɛ wɔnyaa no wɔ hene. Yɛnim sɛ yɛwɔ mmara a yɛ a na ɛmma kwan ma sika bi sei no koraa no wotumi keep wɔ ne fie anaasɛ bia sika dodoɔ a wotumi keep wɔ wo fie no. Menim sɛ Ghana as ɔman no yɛwɔ mmara a ɛtumi hwɛ saa nneɛma no nyinaa so. Me no menka no bebree unless sɛ mmara no atumi akyerɛ sɛ it's against the rules and regulation yi a yɛtumi de di sika wɔ ɔman yi mu no. Sɛ tia deɛ a then ɛwɔ sɛ mmara no yɛ adwuma. Rule of law no Ghanafoɔ hwɛ anim sɛ yɛma rule of law no nyɛ adwuma. Nano ada na meka kyerɛ Yɛwura Ɔmanhene Adu Boakye sɛ it's like panin bi a ɔwɔ ɔman yi mu bi a ɔnam a convoy di n'anim no mmara no nkyɛ no. But ɛmi sɛ na wɔnte m'ase papa. Ɔman biara, Ghana man, yɛmfa Ghana man nyɛ example sɛ ɔpanin bi a ɔwɔ Ghana ha biara wɔnam a convoy na ɛdi n'anim no, Ghana mmara no wɔmmu mmara no. Maame Cecilia Abranda Paa, Hwɛ wo diberɛ wɔ ɔman yi mu. Wonim adeɛ a woyɛ a ɛyɛ bɔne, ɛna wonim adeɛ a woyɛ a ɛyɛ papa. Bɔga, sɛ me ne wo mmienu na yɛɛ saa adeɛ wei saa berɛ yi a, nka w'abusuafoɔ koraa bɛhu wo a, na ebia na yɛde wo kɔyɛ adwuma ama aban. Yɛbɛtwe wo aso afa kwanuasa nyinaa so, ɛhɔ na yɛbɛkootu, yɛbɛkootu, yɛbɛkootu. Ɛba sɛ yi a, na ɛmu akyɛ mmienu, na asɛm no akɔyɛ wetere, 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 sam. NPP foɔ bɛsɔre adefɛnde from all angles sɛ Maame no, dabi, ɔnyɛɛ bɔne. NDC foɔ nso bɛteam a call for the head of Maame Cecilia Abena Dapaah. Yɛnhwɛ yɛn nsuwa nsuwa ho nsɛm. Afei na wɔn ba bɛ rate the performance of Maame Cecilia Abena Dapaah. Sɛ wɔ Ghana ha sei, wɔn ba bɛ rate no ahunu sɛ maame no, ɛberɛ a ɔnyaa appointment no, n'adwuma te sɛn. Sika sɛn na ɛfaa ha? Contract ahodoɔ bi a ebia wɔade ma obi ne adeɛ no, emu asɛm sesɛn? Sika sɛn na ɛkɔɔ mu? Ebia conflict of interest bi wɔ baabi. Afei na mmara no ba bɛhwehwɛ mu nyinaa. Special prosecutor baeɛ no, ɔwɔ adwuma yɛ. Nti wei no deɛ ɛyɛ test case. Ɛyɛ simple test case ɛde ma special prosecutor no sɛ yɛhia solutions. Yɛhia the outcome of deɛ yɛhwɛ yi sɛ ɛdeɛn na ɛbɛkɔ akɔsi asoɔman. Ghanafoɔ bebree ɛwɔ perception sɛ sɛ Maame Cecilia Abrada pa nipa baako pɛ wɔ baabesia na it's alleged sɛ wɔwɔ saa sika wei wɔ ne fie a, yɛhwɛ 275 MPs no, sɛ obiara wɔ saa sika wei bi na wɔrepɔmpe de agu economy no a, nka yɛdwan to a IMF anaa? Ɛnnɛ yi a yɛte ɔman yi mu no, IMF na ɛredictate the paste no de ama yɛn. IMF foɔ na ɛnkyerɛ ɛkwan a yɛfa so a yɛbɔ yɛn bra. Nanso it's alleged sɛ ɔbaa besia wɔ saa sika wei gu ne fie a, na kyerɛ sɛ ɛraise concerns a Ghanafoɔ nyinaa no bɛhwɛ sɛdeɛ asɛm no ɛbɛkɔ na akɔ akɔsie. Nti yɛdeɛ yɛhwɛ anim sɛ nneɛma ɛbɛfa. Me no, I believe sɛ democracy no a yɛde yɛ adwuma no, ɛbiem, ɛbiem kɔ baabiara. Nti yɛwɔ institutions a yɛama wɔn ahoɔdene sɛ wɔn nhwehwɛ mu na wɔn nhwehwɛ mu na yɛnhwɛ ɛkwan a sika no fa so a ɛba, ɛkwan a sika bi fa so a ɛkɔ baabi, ɛne sika no koraa no, deɛ yɛde maa wo sɛ fa kɔyɛ no, sɛ aso sɛ wode sika no kɔyɛɛ purpose a yɛ assign sika no sɛ yɛmfa mma wo na yɛmfa nkɔyɛ no, wotumi yɛɛ no saa. Na sɛ woantumi anyɛ no saa deɛ a, then I think sɛ me no, me mmɔ maame no soboɔ bebree. Yɛwɔ mpaninfoɔ a wɔhwɛ sikasɛm mu wɔ Ghana ha sei, if only sɛ maame no, sɛ wɔn find maame no sɛ ampa ɔ fall guilty deɛ a, then mmara no will speak. Kwabena Mate meda ase. Abusuafoɔ yɛntoa so Ghana fapem dwumadie na moaso gu so a motie no yɛ live ɛwɔ ɛyɛ Sompa TV Ghana ɛna wokɔ Facebook so so a yɛ stream live ɛwɔ ɛhɔnom. Abusuafoɔ yɛn nkɔmɔ no ɛbɛgyina ɛyɛ NPP National Council ɛyɛ meeting a wɔnom ɛkɔkɔ yɛɛyɛ ɛne petition a nipa nine ɛde kɔto wɔn anim a wɔn ansɔ mu no. Na mekɔ na yɛakɔ akɔdi nkɔmmɔ kakra de afa yɛn apɔmuden ho. Yɛwie a, mɛma wo a list of items a Maame Cecilia Brada paa na ɛgu ne fie hɔnom a nkwadaa no wɔwiaeɛ. A list of items a na ɛwɔ fie hɔnom a wɔwiaeɛ. Wɔwiaeɛ ara wiaa handbag, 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 wɔfaa bi. Yɛse ne kente bi, ɛyɛ, ne boɔ den paa, kente no, yɛse ɛyɛ $90,000. Amanfoɔ bisa sɛ na Bongiri hɔ nom koraa no kuro no nyinaa no kente business na wɔn yɛ no wo quantify a ɛsɛ ɛsɛ kente ne kente bi ne boɔ den paa ɛsɛ ne boɔ yɛ $90,000 maya na fa de kɔ mm ne nyinaa deɛ meba yɛnkɔ na yɛnkɔ di nkɔmɔ na mema a list of items ɛne girls na Wɔfaa sika no, adeɛ a wɔde sika no kɔkɔ yɛeɛ, mɛma wo a list of nneɛma a wɔde sika no kɔkɔ yɛeɛ. Me yɛnkɔdi nkɔmmɔ mmra sesie a mekɔ Thyme Herbal, Thyme Herbal, Thyme Herbal. Good morning, na ɛte sɛn? Good morning, me dɔfo, me ho yɛ paa, nanso ɛ? Awurade adom, Awurade adom, sɛ nnɛ meda yie. Sompa FM. Menom, menom, menom HH ne. Ah, ɛyi ne bi nti okay, ɔho. capsules no ɔho. Aye. Okay, okay, Aye, okay, nti okay. ɛnnɛ na me experience Okay, eh, w'asɛm na no a masan de woka bi no. aba. Oh, W'asan de bi wow. aba ɔho. Eh, mede bi aba nti obi pɛ ɔmmɛgye na ɔnom Mate, na ɔntra nhwɛ. mate, mate, mate. Asɛm no ɛyɛ nokorɛ ho. Ɛsɛ waa, ɛsɛ Okay, waa. okay, Yɛnni okay, nkɔmmɔ okay. anɔpa yi. Me nua bɛma, meda ase pii ɛne akwanya a wode ama me anɔpa yi. Yɛbɛkyia ahwɛfoɔ nyinaa ma obi biara akɔ aba ɛde aba Sompa TV so. Ɛberɛ no aso, Time Herbal foɔ yɛagye adwa no, yɛne wo bɛtwetwe nkɔmmɔ de afa yɛn apɔmuden ho. Ɛno nti onua bi mfrɛ ne nua anaa adamfoɔ bi nka nkyerɛ adamfoɔ sɛ, Time foɔ yɛatena ase. Ɛsiane sɛ daa meka me sɛ w'apɔmuden ɛno ne w'agyapadeɛ. Ɛno nti anɔpa yi a worehwɛ me, mesrɛ wo nyi afidie no mfa mfiri ha. Ɛnnɛ yɛrebɛtwetwe nkɔmmɔ simma pɛ. So woahu? Na mekamfo yɛ aduru a yɛde aba dwa so no de ama wo. Aduru a yɛfrɛ no sɛ Thyme HH Herbal Capsules ɛne ne mixture no, wonya bi nom a, abusua, ɛbɛboa yiyi yadeɛ akɛseɛ ne nketewa biara afiri nipadua mu, na asan asi ban abɔ ban wɔ wo nipadua mu afiri yadeɛ ho. Me nso anɔpa yi wohwɛ me no, mesrɛ wo, sɛ yadeɛ bi atena wo so mfeɛ bebree, woanonom nnuro no bebree nanso yadeɛ no deɛ ɛte ara na ɛte a, mesrɛ wo gye ahomabɔfoɔ, frɛ dɔkta, wate, na wode kyerɛ wo haw mu nyinaa kyerɛ no. Na Nyame mfa ne nsa so ma wo adu papa nnom. Yɛn ahomabɔfoɔ no na ɛda screen no so fɛfɛfɛfɛ. fɛfɛɛfɛ. Yɛaduro no nso da ho kama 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 kama. Ahomabɔfoɔ no yɛ 0244. 0244. 417. 417. 669. 669. 0244. 0244. 417. 417. 669. 669. Ɛno ne Time foɔ, yɛn ahomabɔfoɔ a yɛde di dwuma wɔ yɛn asoɛeɛ. Na mekae wo sɛ aduro yi no wopɛ bi atɔ a, wobɔ wuram wɔ drug store, pharmacy shop, License chemical shop baabi a wobɛnya bi atɔ. Wopɛ ne dodoɔ mu atu nso a, wode w'ani kyerɛm K&G Herbal, Mmrom, Kolinak, Olson's anaasɛ Freddie Mensah. Baabi a yɛtu nnuro tɔn biara nso wobɛnya bi atu na woakɔ akɔ akɔtɔn. Me dɔfo, yɛredi nkɔmmɔ tiawa de afa yɛn aduro no ho. Aduro a yɛfrɛ no sɛ Thyme HH Herbal Capsules ɛne ne mixture no, ɛyɛ adu foforɔ koraa a Thyme Herbalfoɔ yɛde aba dwa soɔ. Na ɛsiane aduro no n'adwuma pa a wɔrebɔ wɔ nipadua mu nti, ɛnnɛ dwamfoɔ mma agye aduro no atom, adriverfoɔ agye atom, apolicefoɔ nyinaa reka ho asɛm. Sane sɛ aduro no ano yɛ den, ɛrebɔ adwuma ankasankasa, na dwuma a wɔdie nyinaa ne sɛ yɛn nkwammoa no ho adwuma nko ara na wɔyɛ. Aduro wei bɔ wura nipadua mu a, ɛhohoro nkwammoa no mu ma wɔn ahoɔden no kɔ nkan wɔ nipadua no mu. Ɛsiane sɛ woa wodi m'adanseɛ sɛ yɛn nkwammoa no na ɛbɔ nipadua no ho ban, ɛno nti sɛ wo nkwammoa no ahoɔden no so te a, ɛno na yadeɛ hyɛ aseɛ wobɛhu sɛ na ɛredi wo so akɔneaba, na ɛredi wo so akɔneaba. Ɛno nti berɛ a wobɛnom Thyme HH Herbal Capsules ne ne mixture de ama meɛ no, wobɛhu sɛ na nkwammoa ho ayɛ den. Ɛno nti sɛ ɛkɔba sɛ yadeɛ bi wɔ nipadua no mu a, ɛntumi mfiri nipadua no so koraa no a, berɛ a nkwammoa no ho ayɛ den no, wobɛhu sɛ wɔako ayi yadeɛ no de aba abɔnten. Na anigyesɛm ne sɛ, Thyme HH Herbal Capsules ne ne mixture no, ɛnnɛ ɛnso tɔ. Abusuafoɔ, wode kɔgu drug store, pharmacy shop, ɛno ara ne sɛ ɛresa. Ɛno nti dɔkta tena ase dinn na ɔse, Daabi, sɛ mobɔ wuram wɔ drug store na moannya bi antɔ a, mo deɛ monyɛ ahomabɔfoɔ na momfrɛ no na monsɛnde mo sika ma no. Baabi a wowɔ, tokuro bi a wohyɛ mu, Kuro bi a wowɔ so, sɛ ɔwɔ amɔnɔne no, deɛ ɛhia ara ne sɛ wobɛsɛnde sika no de aba. Wowɔ hɔ a na yɛde aduro no bi abrɛ wo. Ahomabɔfoɔ no yɛ 0244. 0244. 417. 417. 669. 669. 0244. 0244. 417. 417. 669. 669. Me dɔfo, na ɛno akyi no, Thyme HH Herbal Capsules ne ne mixture no, mesrɛ wo, aduro no, da mebɛtena ha a meka, mese ɛyɛ adwuma baako. Ne topayɛ no ne ne nsuo no, adwuma baako na ɛbɔ wura nipadua mu a ɛyɛ. Ɛno nti ɛnkɔtɔ topayɛ ɛnsa ntɔ ne nsuo ɛmfa nka ho, daabi. Ne nsuo na wobɛtumi atɔ a, anom a, tɔ. Topayɛ no nso a, mesrɛ wo, tɔ fa ma me. Na woyɛ ɔbaa na anɔpa yi worehwɛ me a, mekamfo aduro no de ama wo ɛsiane sɛ ɔbaa bi wɔ hɔnom a na ɔne barima akɔdi mpa mu agorɔ, wɔno wammɔ ne ho ban, ɔbaa basia, mesrɛ wo, Sɛ worehyɛ me anɔpa yi a, mekamfo aduro no de ama wo. Ɛsiane sɛ ɔbaa bi wɔ hɔnom a wɔse ne baa mu hɔ no, nsansa agye so nyinaa afa, anaasɛ sɛbi nsu fitaa afirifiri ahemfie hɔ reba, pampan bɔne agye hɔ abɔ so, anaa mpo sɛ w'ahemfie hɔ kwan no, ɛhɔ abue, ɛhɔ ayɛ kɛse. Saa nsunsuansoɔ wei nyinaa a ɔbaa wohu wɔ wo baa mu no, ɛyɛ yadeɛ kɛseɛ bi nsunsuansoɔ na wohu no wɔ w'ahemfie hɔ no. Aberɛ a wobɛnom Thyme HH Herbal Capsules no anaasɛ ne mixture no, Wɔde berɛ tu ne nyinaa ase de firi hɔnom de ma wo. Ɛno akyi no, wɔbaa me se da biara no, ma wo ho kwan nyɛ ketewaa bi, ma wo ho kwan nwo, ma no nkye kama, sɛ ɛbɛyɛ a wo ne barima redi mpa mu agorɔ a, anigyeɛ bɛtumi aba de ama barima no. Ɛno nti, ɔbaa siesie wo ho. Anaasɛ ɔbaa bi wɔ hɔ a ɔse, Asɛ nkokɔdwie nenam me nipaduam, nkokɔdwie nenam me tirim, mpo m'ayaase yɛ me ya. Wɔne ne kunu di mpa mu agorɔ wie a, wobɛhu sɛ na mogya kakra na ɛfirifiri ahemfie hɔ reba. Me nuabaa, sɛ wowɔ saa nsunsuansoɔ wei nyina wɔ wo baa mu hɔ anaa ɔhaw wei wɔ ɔbaa no mu a, aduro no yɛ Thyme HH Herbal Capsules ɛne ne mixture. Doctor de abrɛ wo sɛ nonom wate na tu wo yadeɛ fa hyɛ da. Na aberɛ a wononom de ama me no na yadeɛ no nyinaa ɛretu kɔ akyire, ɛtu firi nipadua no mu koraa a ɛmma biem. Ɛnnɛ mmaa yɛagye aduro no ato mu a yɛnonom na de bɔ yɛn ho ban. Naano sista bi baa yɛn asoɛeɛ, wɔse wɔne ne kunu tenaeɛ, wɔntɔ adeɛ mmaa no da, mpo wɔnkaa asɛm dɛdɛ nguu n'aso mu da, na yɛkamfoo aduro Thyme HH Herbal Capsules ne ne mixture de maa no no, ɛnnɛ ne kunu, ɔfiri adwuma ɛba a, nneɛma yi na ɛbobɔ ne bo sei a na ɔde abɛgu fie. Yeinom nyinaa yɛ secret a ɛfiri Thyme HH Herbal Capsules ne ne mixture mu de ba. Ɛno nti ɔbaa fa siesie wo ho, gye ahemfie hɔ bɔ so kama, siesie hɔ, di hɔ ni, na sɛ Nana tutu tatae a, wɔbɛnya baabi atena adi n'asɛm. Ɛno akyi no, mesrɛ wo, Wɔba a wonte nka. Mesrɛ wo, time HH ɛba capsules ɛnɛ ɛbaeɛ yi no, ɛnɛ mmaa nyinaa ɛ ɛ ɛredi ho adanseɛ. Wɔba a wo ne ɔdɔfo di mpa mu agorɔ a, agyish, wonkaa bi da no, kɔ kɔpɛ time HH ɛba capsules na ɛnonom. Na berɛ a wobɛnonom no, ɛbɛboa ma woate nka akɔ soro. So wahu? Ɛno na meka a, yɛ a meba ha na meka a na wɔn ne me ɛ ɛ ɛ ɛreyɛ ayi. So wahu? Wɔba a worebɛbɔ mmrane, asammrane, ato dwom dɛdɛ. de ama wo dɔfo. Wobɛhu sɛ ɔdɔfo pem wo saa no na wogyegye ho. Ɛyɛ me dɛ, me wura meda ase. Ebi mmra biem wɔ ɔbarima mu. Yeinom nyinaa yɛ ɔbaa w'asɛdeɛ ɛsɛ sɛ wo ne wo dɔfo hyia mu wɔ mpa mu a wotumi ka. Na sɛ wontumi nka saa nneɛma wei anaa nsɛm wei sɛ bi a, bɔ wura mu wɔ drug store, pharmacy shop, License chemical shop, wokɔ a, wo so wopɛ Thyme Herbal foɔ aduru a wɔde aba a. yɛfrɛ no Time HH Herbal Capsules ɛne ne mixture sɛ bi ɛsiesie mmaa yɛ ahemfie hɔ ɛde ama yɛn ama yɛatumi aka agyish so wahu. Gya ma abɔfoɔ no frɛ yɛn ɛyɛ 0244. 0244. 417. 417. 669. 669. 0244. 0244. 417. 417. 669. 669. Mesi aduro no ɛnɛ ɛnso tɔ o, enti wobɔ wuram wɔ drugstore no woannya bi antɔ a, ahomabɔfoɔ no a ɛgu screen no ase no wo deɛ frɛ, wose doctor mesɛnde sika no ama wo, enti aha na mewɔ, fa aduro no bi brɛ me. Wɔde bi bɛbrɛ wo ama wo nso woanonom. Ɛno akyi no, barima a worehwɛ me anɔpa yi, mekamfo aduro no de ama wo ɛsiane sɛ aduro no ɛyɛ mmaa ne mmarima aduro tatahwe paa. Barima bi wɔ hɔ a ɔno nso so ɔne ɔbaa kɔdi mpa mu agorɔ. Wammɔ ne ho ban, nti bɛyɛ nnansa naawɔtwe kɔ no, barima ahu sɛ ne barima no nsesaeɛ aba mu. Nsesaeɛ a aba ne barima mu no, sɛbi nyɛ sɛ ne barima no ayɛ kɛse anaasɛ ayɛ tenten, na mmom yadeɛ abɛgye barima no abɔ so, nsansa agye barima no abɔ so, sɛbi nsu fitaa fifiri wo barima mu ba basabasa. Wobɛhu sɛ ɛtumi kyew bɔksa no ne wo bɛrima no ano tare, anaasɛ mpo wo bɛrima no mu keka wo, emu hyehye wo, wodwo nso a na emu apae mmienu. Barima bi wɔ hɔ a wobɛhu sɛ wɔbɔ ne nsam hyia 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 hyia, afei me yere bɛwo ntaafoɔ sane sɛ madwo nso ama emu apae mmienu, anaasɛ wodwo nso a kakra bi na aba abɔnten. Yeinom nyinaa yɛ yadeɛ bi nsunsuansoɔ. Barima na wonom Time HH Herbal Capsules anaa ne mixture no a, Ɛbɛboa atu saa yadeɛ no nyinaa ase de afiri wo barima mu de ama wo. Mesrɛ wo, sɛ yadeɛ wei bɛtena wo barima mu a, ɛtumi ma wo barima no ɛmu yɛ mmerɛ anaa ɛtumi ma wo barima no ɛso te, ɛ, ayɛ keteketekete. Da biara meka, mese barima deɛ ɛsɛ sɛ woma wo barima no ɛmu yɛ du, na berɛ a wo barima so ate na woanom Thyme HH Herbal Capsules anaasɛ ne mixture no na ayiyi yadeɛ no afiri barima mu no, wobɛhu sɛ barima no ɛyɛ kakraka anaa ayɛ kakraka kama, tenten a ɛbɛyɛ tenten kama, ɛbɛyɛ kakraka pipiripi tenten kama. Sɛ kuro bi so nkyɛkyerɛ a, afei wobɛhu sɛ wode to dora wɔ mmaa no ha mu hɔ saa. Ɛba saa wobɛhu sɛ na mmaa no na wɔn ani agye. Ɛba saa na neɛ nso so yɛn ho atɔ yɛn sei fam. Ɛno nti bɛrima mesrɛ wo sɛ kɔpɛ Thyme HH Herbal Capsules ɛne ne mixture na ɛno nom fa ma me. Na ɛboa tutu sɛbi yadeɛ afiri wo bɛrima mu ama woɔ no na ɛsan boa ma wo sisi mu ayɛ dene wɔ mpa mu. So wahu? Bɛrima wo sisi mu bɛyɛ dene. Wo sisi no a sɛbi ɛmu abobɔ apɔ a Sɛbi wo pagya kɔ soro a, ɛbɛdi bɛyɛ 2 hours, 3 hours ansa na aba fam no. Abrabɔ nom time HH herbal capsules no, ɛboa ma sisie no kɔ ba ntɛntɛm saa. Wobɛhu sɛ ɔsɔ ɔbaa no mu a, wɔbɔ no papapapapapa. Wobɛhu sɛ anigyeɛ no na aba ama ɔbaa no. Da biara meka, mese yɛn no, yɛpɛ deɛ ɛmu ɔdene. Ɛno nti sɛ wonya yɛn a, ɛnyɛ gya yɛn. Ɛsɛ sɛ wotumi pem yɛn. So wahu? Ɛba saa na yɛn ho atɔ yɛn sei fam. Ɛno nti bɛrima, mekamfo aduro no de ama wo. Ɛnnɛ wobɛhwɛ mmarima gu yɛn asoɛeɛ a, sɛbi nyɛ ayaresa na wɔbɛpɛ, adanseɛ na wɔde reba. Ɛno nti ɛnnɛ ne da ɛdi nkan ɛna wote me nka ɛwɔ Sompa TV ha a, mekamfo Thyme Herbal Mixture, yɛn nnuro a yɛde aba yɛfrɛ no sɛ Thyme HH Herbal Capsules no ɛna yɛde ama barima biara, ɔbaa biara, adriverfoɔ, motena mo sisi so, moto so 24/7, afei wobɛduru anwummerɛ a wobɛkɔ fie no, wo yere se fa ma me a wosi twintwan, wonya Thyme HH Herbal Capsules ɛne ne mixture no anonom a, ɛbɛboa wo paa, ɛbɛsiesie wo sisi no ama wo, ama anigyeɛ nso aba fie. Aduro yi wotɔ a tɔ bi kɔma wo yere, ɔyere wotɔ a tɔ bi kɔma bɛrima no wɔ fie, toa baako koraa ɛnsa. Apɔmuden fawohodie no ayɛ mo kyɛfa. Yɛde berɛ na ɛyɛ adwuma. Ɛno nti me dɔfo, maama ɔyɛ adeɛ so a, ɛnka sɛ ɔbaa pa metena ase no, maama ɔyɛ adeɛ so nti, bi koraa mpo a, aduro Thyme HH Herbal Capsules no, ɛne ne mixture ntumi nsa yadeɛ ɛmfa mma wo. Dabi, gya mo abɔfoɔ no. Mese baabi a wowɔ biara, tokuro bi a wohyɛ mu, kuro bi a wowɔ soɔ biara no, wo deɛ frɛ dɔkta. Ɔse dɔkta ha na mewɔ, mebɔ wura mu wɔ drug store manya bi antɔ, ɛnti mesɛnde me sika no ama wo, fa fa brɛ me seesei ara. Ahomabɔfoɔ no yɛ 0244. 0244. 417. 417. 669. 669. 0244. 0244. 417. 417. 669. 669. Yɛda ahwɛfoɔ nyinaa ase. Yɛso so yɛda ase da sɛ ne yɛbɛsɛ ahyia yo ɛne Nyame nkɔ. Abusuafoɔ nti Thyme Herbal ɛna yɛkɔ wo nom atena yɛ ɔno tua sɛ adwuma yi a yɛyɛ sɛ ahoɔden ni hɔ nom a wontumi nyɛ ɛti sɛ onya bi ɛbɛboa pa. Pharmacy shops ɛne drug stores ahodoɔ nyinaa wokɔ hɔ nom a wobɛnya bi atɔ. Na abusua Nkɔmmɔ a mede gyaa wo ansa na yɛrekɔ akɔdi nkɔmmɔ afa yɛn apɔmuden ho no, ɛnkyɛ mekɔ Mister Amoah ne ɛyɛ Gabriel Twumasi hɔnom na yɛahyɛ yɛn nkɔmmɔ no ase. But Maame Cecilia Brada paa, Systematic fa eh, Maame Cecilia Brada paa yi na ɛto ɛyɛ mfoni no so ma me. Ɛyɛ document bi na mede sɛnde wo no. Nnipa five a ɛyɛ ɛnnɛ yi yɛakye wo nom eh, kɔ the next one no, kɔ the next one no ma me, kɔ the next one no ma me, saa kɔ the next one no. Sa kɔ the next one sa kɔ bio na yɛnhwɛ ahaa kɔ bio na mehwɛ kɔ bio kɔ bio na yɛnhwɛ kɔ bio na yɛnhwɛ ɛɛ nipa mako mako five ɛna se yɛne mo kasa yi ɛyɛ apolisifoɔ akye wu nom na saa deɛ wei esi between July ɛne dabi sa kɔ biom ɛne October 20. 22, between July ɛne October 2022 ɛna saa deɛ no, abusuafoɔ, ɛsiiɛ. Wodeɛ fa to so ma me na ɛsii saa no, nipa mako mako enum, nipa num ɛna mpanimfoɔ akye wɔn nom in connection with ɛyɛ saa deɛ wei. Dabi, wei yɛ nneɛma a girls no wɔn fɛ sika no wɔn de kɔkɔ yɛɛyɛ. Wei ɛyɛ nneɛma a girls no wɔn fɛ sika no firi Maame Cecilia Abena Dapaah fie, nneɛma a wɔn de sika no kɔkɔ yɛɛyɛ no. Baako ɛde sika no bi kɔtɔɔ dan ɛwɔ ɛyɛ Nkran. Baako nso so ɛde bi kɔhan two bedroom apartment ɛwɔ Tamale. Baako nso so ɛde bi ɛkɔtɔɔ kaa kɔkyɛɛ ne boy ate ase. Baako nso so de bi ɔno kora de ɔde kyɛɛ ne boy no sɛ ne boy ɛsɛ ne boy no kora de nyɛ baako o, ne boys, ne boys. Nti systematic ko deɛ, fa to television no so ma me, fa to so. Neɛ girls no de sika no kɔkɔ yɛyɛ no, fa to so ɛ ɛ ma me, fa to so ma me na aha. Nti good, wei ɛyɛ nipa five no a yɛakye wɔn nom no, nipa five no a yɛakye wɔn in connection with Maame Cecilia Abena Dapaah ɛyɛ korɔ akɔ so wɔ ne fie hɔnom no. Nti number one ɛyɛ Patience Botwe, Patience Botwe, number one no. Number two ɛyɛ Sarah Agyei, Sarah Agyei. Saa mmaayewa wɔ mmienu ɛna ɛyɛ adwuma wɔ ne fie hɔnom sɛ maid. Saa mmaayewa yi mmienu na ɛyɛ adwuma wɔ ne fie hɔ sɛ maid. Nti Benjamin Sowa, Kwaku Botwe ɛne Malik Dauda ne deɛ, wɔn lɔyafo no bɛka no sɛ accomplices so sɛ deɛ deɛ ha saa wɔn borɔfo no ɛna wɔn eyi so ɛde ma wɔn nom. Na items wɔn kɔfaeɛ no, abusuafoɔ, ɛna edidi so yi. Wɔn ɛfa $1 million, wɔn fa $1 million ɛwɔ maame no fie. Wɔn ɛsa so fa €300,000, €300,000 ɛde firi ɛyɛ maame no fie. Wɔn ɛfa millions of Ghana cedis, wɔn fa millions of Ghana cedis. Ghana cedis ne deɛ, maame no ntumi nquantify, ntumi nkyerɛ sɛ ɛyɛ sei, sɛ ɛyɛ sei, ntumi nkyerɛ. Na wɔn sa so fa, yɛsɛ assorted cloth a ɛno no ɛyɛ valued around ɛyɛ 95,000 Ghana cedis. Yɛsɛ ntaadeɛ a wɔn sesaeɛ no, wɔn keka bom de ba sika mu a, ɛnenam bɛɛ 950 million, 950 million. Kane sika no asɛm na meka wɔ nnɛ, 95,000 Ghana cedis. Ɛna wɔn fa maame ne handbags, maame ne handbags, wɔn ɛfɛ bi de kɔɛ. Perfumes, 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 wɔn ɛsesɛ bi ɛde kɔɛ. Ɛna wɔn ɛfa maame no ne pieces of jewelry, sɛ ɛyɛ ne gold bracelets nom, ne gold watches nom, ɛne ne gold ɛyi asomadeɛ ne saa nneɛma nneɛma no, wɔn ɛsesɛ bi kɔɛ. N'ɛno no ɛyɛ valued around $95,000. Maame no ne pieces of jewelry a wɔn ɛfa de kɔɛ no, wɔde bɛ sika mu a, ɛyɛ $95,000, $95,000. Ɛna wɔn fa maame no ne kente, maame no ne kente, kente o, ɛdi o, kente asɛm ne wɔ court. Yɛ deɛ sɛ yɛ nkom bɔne a mmaaya no di na yɛka ho asɛm. Wɔn fa ne kente maako maako six, maame no ne kente maako maako six. Na yɛsɛ kente maako maako six no, wode kɔ sika mu a, ne boɔ ɛyɛ $90,000. Ne boɔ ɛyɛ $90,000. Ne kente no ne boɔ ɛno no, maame no ne kente maako maako six no. Ɛna wɔn fa ne kunu, ne kunu ɛyɛ Mr ɛyɛ Daniel Ɔsɛkofoɔ, Mr Daniel Ɔsɛkofoɔ. Wɔn fa ne kunu ne suit maako maako six, ne suit maako maako six. Ɛno nso so no, yɛsɛ wode kɔ sika mu a, ne boɔ ɛnam bɛɛ $3,000. Wode kɔ sika mu a, ne boɔ ɛnenam bɛɛ $3,000. Nti wei ɛyɛ nneɛma a mmaayɛ no ɔmofa firi ɛyɛ Maame Cecilia Abena Dapaah ne fie. Na systematic, yɛnkɔ ne yɛnkɔhwɛ adeɛ a girls no de sika no kɔkɔ yɛɛyɛ. Girls no ɔmofa sika no nea ɔmode kɔkɔ yɛɛyɛ nana wɔde tu TV no so. Good. Nti baako ade bi ɛkɔ rente efie, ɔde bi kɔ rente fie. Ɛna ebi nso so ɛde bi ɔde $40,000 cash ɛkyɛ ne boys. Ɔde $40,000, Patience no, ɔde $40,000 kyekyɛɛ ne boys sɛ wɔn nye, ɛna emu $70,000 deɛ ɔde kɔ kɔpɛɛ ɛyɛ efie bi, two bedroom house, ɔrɛnteeɛ, ɛse fully nyanya biribiara wɔ fie hɔ nom, wamfa paneɛ koraa ankɔ fie hɔ, ɛna agya ɔkɔ kɔtenaa mu, ɛna ɔde bi nso tɔɔ car, ɛna ɔde cruise ɛwɔ ɛyɛ yɛ kuro yi mu, ɛna aposifoɔ akɔ akɔpa wo nom. Na abusuafoɔ, case no ɛwɔ court, yɛatete sɛ court a join ne case no ɛde akɔ akɔhyɛ Nyankopɔn yɛ adom a 2nd August, 2nd August ɛna ɛyɛ court ɛde case no akɔ akɔhyɛ sɛ nipa mako mako 5 yi wɔn ɛbɛkɔ na wɔn akɔ akɔtena asɛm no so. Nti mmayewa no mmienu, Patience Botwe ɛne Sarah Jay, ɛna wɔn etu ɛyɛ saa anamɔ no ɛyɛ ma ɛwɔ Maame Cecilia Abena Dapaah ne fie ɛwɔ Abelempe, ne fie ɛwɔ Abelempe ɛhɔ ɛna wɔn ɛkɔkɔ yɛ ɛyɛ saa deɛ no. Maame ma Mr Amoa akɔ aba na straight away yɛnkɔ na yɛnkɔ nkɔdi nkɔmɔ. Mr Amoa, maame ɛmo akyeɛn. Na ho yɛ? Nyame adom, okura mu. Yɛda Awurade ase, yɛda Awurade ase, yɛda Awurade ase, yɛda Awurade ase, yɛda Awurade ase. Yɛn papa Alan nso so ho yɛ? Awurade adom, ne ho yɛ paa. Yɛda Awurade ase. Awurade kura ne mu saa. Sɛ wafiri ɛyɛ Volta ɛkɔ Oti asatɛnora me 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 na me follow na wawie Oti ɔho. Okay. Sɛdeɛ amanfo si ɛsɔ ne mu na sɛ ɔkɔ kan na ɛdi mu paa, ɔse ɔno sesei no, sɛdeɛ na wɔn de Rawlings ayɛ wɔn godfather no, ɔbɛsi Rawlings anan ayɛ wɔn godfather. Na it means a lot. Ɛnyɛ sɛ ɔka no saa kɛkɛ, it means a lot. Nti ɔno nso no ti ɛyi Volta sɛta no nyinaa yɛ Volta. Wɔn yɛ nipa bi a wɔn pɛ n'asɛm paa, wɔn pɛ n'asɛm papapapapa. Nti ɔka saa no nso no, ɛsan kɔ hyɛ deɛ ɔka no mu, ɛyɛ kɔhyɛ mu ma. Ɔdɔ no mu kena. Kɔhyɛ ɔdɔ no mu kena, that's the word. Ama ɛsɛ no, Nyame adom sɛ ɛhɔ deɛ yɛ primaries and that regional and national elections no koraa, ebetumi ayɛ a lot of inroads o Volta Region because of Super Delegates Conference yɛ ɛba so 26 August ɛne main one ɛbɛba so in November ne nyinaa, mo hwɛ no mo sɛ mo bɛ make a huge ɛyi wɔ Volta. And even beyond it to the national elections. Because sɛ Nyame yɛ adom na sɛ yi Alan sɛ ɔne presidential candidate a, Volta Region yɛbɛ a lot of inroads. At least yɛnya kɔ yɛbɛtumi anya bɛyɛ 40 to 50%. 40 to 50% from Volta Region. 40 to 50% of Volta Region. Wow. Sɛ mmiri biara ne gyina bɛyɛ 13, 10, 13. Yeah, 10, 13. Yeah, because wɔn pɛ n'asɛm, wɔn pɛ n'asɛm, ɛna wama wɔn ahunu sɛ wɔn nso so no wɔn wɔ a lot of potentials, untapped potentials. So ɔno ɔba a, ɔbɛ make sure that such potentials no wokɔ Volta Region a, mɛde sɛ wɔn sɛ ame wɔ hɔ, ntaa wɔ hɔ no, wɔn wɔ nsaase paa ɛyɛ very fertile paa ɛda hɔ nom a bitumi de ayɛ nneɛma ahodoɔ bebree. Ɔhwɛ nkuruma ne nyaadoa na watermelon, wɔn dua no hɔ paa. Nti sɛ yɛde hɔ ama Alan na sɛ ɛba bɛyi na wobɛtumi asɛte a lot of industries, cassava processing ne all these ayi nyinaa ma Nyame adom ɔman no atumi afa no ntoma pɛ afira, because sɛ baabi a ɛduro no, ɛhia leader a ɔbɛtumi acreate nnwuma a ɛbɛma yɛn da biara ne yɛnni ahyɛ mfiri IMF biom. And Alan is the answer. Okay. Abusuafo, Mr. Amoa ɛyɛ a key member of Yewura Alan Kojo Kyerematen ne campaign, ɛna yɛtee ne nka no. Maame nkɔ ɛyɛ Gabriel Twumasi hɔ, ɔno nso so ɛyɛ key member of Yewura ɛyɛ Kennedy Agyapong ne campaign, na mema no akɔ aba. Gabriel, makye. Yɛra. Na ho yɛ? Yesu adom. Yɛde Awurade ase, yɛde Awurade ase. Na Ken ɔnam he me, the last time a me check here na ɔwɔ, is it sɛ Bono East na ɔwɔ Bono East, ɛna ɔmo nyinaa move kɔ Nkran for ɛyɛ national council meeting na ɛkɔ so wɔ Alisa Hotel no. Ne ho yɛ? Kristo adom. Kristo adom. Na deɛ di kan koraa no, memfa yɛwura Ken Akɔmprɛko, ɔhene Agyapong, bɛrima boada, sompa hene, ɔne bi agya, dodoɔ bi bi, otie nyanka sum. Ne din ne bebrebe nyinaa. Ne nkyi afa ma wo. Ɔmakye so. Ghana man ɛne NPP amanyɔkuo no. Yɛmfa ne nkyia ma obiara. Yɛwura sɛ sɛdeɛ ɔsi dwene Ghana ho no, I multiply by million times. Okay. Nti Ghanafoɔ nka wɔn akoma nto wɔn yam. Okay. Sɛdeɛ Moses bɛdi Israel anim no, Awurade prepare no sɛ Christ a ɔbɛma nkwagyeɛ ama Ghana. Nti yɛmfa ne nkyia ma obiara. Na mawie ne saa no, adɔfo bebree na agye berɛ hwɛ me. Me constituency foɔ, Chairman Abdul Salam Alhaji mɛkyia no, na makyia Sir Ralph. Ayi, Mabɛgya North. Atwatwoma ma bi agya North, okay, okay, okay. Na saa mmere mampɔnfoɔ sɛdeɛ asi agye berɛ hwɛ program yi no. Saa. I don't know. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Sɛ ɔmo te sɛ angel kɔ ha na obiara mu fi. Sisi a yɛtu fan ne yɛkɔ bepɔ so. Mampɔn bepɔ so. Ɛhɔ na Awuraba sɔɔ no ɔbaa ahemaa. Dwumadi a medie nyinaa mekɔ a mebɛ nyinaa mpaebɔ denden a ɔbɔ taa m'akyi no. Ɔbaa pa Joyce. Ɔkyerɛ adeɛ ɛwɔ ɛyɛ Mampɔn Nsuta bepɔ so. Na ne ba sɔɔ no daakye hene Reverend. Ne sɛ aberante ɛdeɛ daakye Mampɔn MP ɔne bɛdi. Yes. Mate. Na makyɛ maame ɔbatampa. Ɛyɛ Atwemaa Mansa a ɔwɔ bepɔ so. Maame, baabi a wote biara no, mekyia wo. Wo mpaebɔ ade taa m'akyi. Wodi ma akɔnkyena maame yi de taa m'akyi. Anadwo bɔ sɛ onya ne ho. Ɔma me nna. Ɛyɛ dumienu. Ɔsɛ ɔkɔ ɔko, mekɔ assemblyman election ɛwɔ Akuropɔn electoral area. Nti ɔyɛ a ɔsɛ wogyina akono a yɛnna. Fi sɛ Bible sɛ ɛma mo mpɛ na na mo de hia. Nti ɛyɛ na onya ne ho anadwo. Wode sɛ w'ani twa so paa ɔsɛ bɔ. Na ohu mpaeɛ no. Eti maame Atwema Mansa baabi a obi a mekyia hɔ na makyia me me ambapa mm. evangelist sɔfo Twumasi wɔ Bantama. Okay. Saa mmerɛ so ɔkyia me. Ɛna me communication ɛyɛ director wɔ Nwɔbiagya North. Ne serɛ so na mete saa mmerɛ yi mm. a medi dwuma yi. Mm. Yɛwura Bright mekyia ɔno makyia me nua ni dollar ɛwɔ aboabo so. Mate. Ah, mekyia obiara. Mate. Enti Gabriel Twumasi ɛne ɛtee ne nka no. Ma menkɔ Mister Amoah hɔ na menhyɛ aseɛ mfimfini no. Mister Amoah, it seems sɛ decision a National Council no ɛkoko tekiɛ no as menka no sɛ nipa a yɛtietie wo nom yɛtie ɛyɛ Collins Owusu Amankwaa a ɔyɛ key member of Yɛwura Alan Kojo Kyerematen ɛyɛ ne campaign former MP for ɛyɛ Manhyia North sɛ wɔn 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 ani nnye ho dismissal of ɛyɛ petition no a nipa nine no a yɛwura Allan ka ho bie ɛde kɔma ɛyɛ National Council sɛ ɛbɛyɛ anka super delegates conference na ɛba so no yɛn centralize na mo nhyɛ wɔ baabi faako ɛnni nkɔmɔ no ɛsim sɛ mo ani ɛnyɛ ho but abusuafo ma menka nkyɛn mo sɛ yɛhwɛ ne mu sɛ chairman Adepoku Akins wɔyɛ NPP chairman wɔ Bosomtwe ɔno nso so ɛba abɛsi vice president Doctor Alhaji Mahmood Bawumia ananmu. Ans ok, ansa na mɛkɔ Mister Amoah hɔnom no, ma menkɔ Lɔya Kusi hɔ na me ne no nkonkodi nkɔmmɔ kakra bi mmra sisiei. Yɛate sɛ Honourable Kennedy Agyapong campaign team no ɛretrɛten, wɔretrɛten, ma me nredi adeɛ no yie. Lɔya William Kusi eh, n'adeɛ no ɛwɔ ha sei. Lɔya William Kusi ɛyɛ the head of communication ɛde ma ɛyɛ yɛwura ɛyɛ Kennedy Agyapong ne campaign na ɛyɛ Lawyer William Kusi ɛkyerɛ sɛ sɛ party ne mpanimfoɔ petition no a wɔn ɛde kɔma party ne mpanimfoɔ no a wɔn adismiss no sɛ wɔn anhwɛ na wɔn anhwɛ na wɔn anhwɛ a yɛwura ɛyɛ Kennedy Agyapong ɛne nipa nine na wɔn de petition no ɛkɔɔyɛ no ɛmu eight ɛbɛte wɔn ho na wɔn akɔ akɔ fɔmi wɔn party ɛde asɛm na asie lawyer Maakyeɛn. Megye so o, me nua. Na wo ho yɛ? Yesu hwɛ me. Yɛda Awurade ase. Lawyer, ɛde asɛm na asie a mo threaten sɛ mo bɛ breaki away na mo akɔ akɔ forme mo political party. Ah, ɛde asɛm na asie? Meda ase. Mekyia wo nso. Ɛme sɛ Ghana web foɔ mpɛ sɛ ɔmo yɛ me popular because I don't recollect Sɛ ma ma grant interview biara a mabue m'ano aka sɛ eh, eight aspirants bi sɛ wɔbɛto wɔn ho akɔto wɔn party. Me nua, mmerɛ a NC, National Council Committee, ɛna Akoma FM granting me interview, ɛna wɔn bisa sɛ yɛwura Akoprɛko ɛ ɛ camp sesɛn nam so yɛse yɛn deɛ anka yɛpɛ centralized election no because as the other aspirants are saying, they are not too sure about fair, fairness. And I'm explaining why we think that there, there, there could not be fairness. One of the things I said is that uh, Wo bɛ organise election na sɛ organiser no sɛ me dɛ me wɔ one of the aspirants side a, it presumes sɛ onya opportunity bi a ɔbɛ yɛ ama the other side no. So there will not be fairness. Nti yɛ centralise deɛ a at least all the candidates will be there. Nti yɛbɛwie na obiara ti mu fine ne yɛatoa so. Ɛna obisa me sɛ na sɛ ɛba sɛ NC decide sɛ ɔmo nyɛ no centralize na ɔmo bɛyɛ no decentralize a, ɛdeɛn na ɛbɛsi? Na me so two things na ɛbɛtumi asi. One, in fact, medi kan ka sɛ mentumi nkasa ma aspirants no. Then I said two, there are two possibilities. One, either sɛ ɔmo bɛka sɛ yoo yate yɛbɛto aba no anaasɛ ɔmo bɛka sɛ yoo momfa mo party. Two things na ebesi, that's what I said. Ana sɛ ɔmo bɛka sɛ yate yɛkɔto anaasɛ, so there are options. And options no deɛ he na seesei mo petition na mo de kɔtoo National Council anim no wɔn adismiss no, which of the options ɛna mo consider? Yɛn camp yɛ make open statement sɛ it is the prerogative of the NC. Wɔn na mmara ma wɔn tumi sɛ wɔn decide venue. Nti wɔn aka we are ready already. Me nua, campaign yɛ yɛ winni. Ti deɛ si yɛ bɛka sɛ ebegya akɔte yɛ party. We are already winning. Why would we say sɛ yɛ yɛkɔte yɛ party? Nti ɛyɛ malicious publication because I never said that, and fortunately for me the tape is available. I can send it to you for you to play it. I never said anywhere sɛ Kennedy Agyapong ne eight aspirants sɛ ɔmbɛte ɔmo. I never said it anywhere. And in any way, I don't have the capacity to say it because I can't decide for them on whether or not some person. I was only cautioning, said there should be fairness in this conduct, this the conduct of this election, because it looks as if there are examples, like if you come to the Ashanti region, the regional chairman has declared openly. I know the secretary has declared openly, and other people who are supposed to be executive members who will be in charge of organizing the elections in the Ashanti region. So, and if these same people are going to organize the election, how can we be sure what will happen? And this I insist. So if the party wants fairness and progression, at least the party should be looking at these things. And that is my statement. I have never said so be in the party. And in fact, Akompreko has never suggested wa big woman as a in the party. He is poised because he knows he's winning. So why will he go and say, and establish a party? What for? Okay. Nti lawyer nipa nine na ɛde petition ɛkɔɔyɛ no, emu eight no a na wɔka sɛ mo consider option sɛ either sɛ mo bɛka sɛ yoo sɛ mo dismiss petition, yɛbɛka sɛ yoo yɛbɛkɔ akɔto, anaasɛ yɛbɛka sɛ momfa mo party ne yɛmpɛ baabi ntira no, ɛyɛ hwan ne hwan a? I never said that. How can I mention them? Mese nine na the petition kɔɔyɛ no. Obisa me sɛ nti sɛ ɔmo kɔ no ma anya ntoma a meyɛ analysis sɛ to be wise for the party to accept what they are saying. Nipa 10 na ɛkɔ contest. Nine sɛ yɛpɛ sɛ yɛ ne ha. In order for transparency and fairness, no. Why don't you do what the nine is saying yɛpɛ? Because the constitution of the party never mentioned any venue. It mentioned those who will vote. It mentioned that each one has one vote. It mentioned that is an NC who has a prerogative to take a decision. It didn't mention the venue where the election should be conducted. And this has been done only once. And we cannot say there is a history or culture of always voting in the regions. But but National Council no nso so ɛka sɛ in 2014 wɔn ɛyɛ same ɛma. ɛyɛ ɔmo kɔtoo no wɔ regions no nti na ɔmo nhunu nea nti a kyenkyerenkyere a nipa nnan no de petition reba sɛ ɛyɛ kyenkyerenkyere ɔmo ncentralize no na ɔmo mfa ɛdɔm no nkɔhyia baabi faako nkɔ nkɔto aba no sen sɛ ɔmo bɛyɛ no yɛ 2014 no ɔmo ɛyɛ bio. Nti mo deɛ sene na wosi kan deɛ na mo suspect foul play sɛ sɛ yɛkɔto no decentralize a ebia na ɛyɛ regional executives no atumi a influence adeɛ no nti na ɛma mo de saa petition no kɔɛ meboa. Saa pɛpɛɛpɛ. Saa pɛpɛɛpɛ. Enti sɛ lawyer wo wo bɛyɛ dɛn yaka sɛ waka saa asɛm wei sɛ wo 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 se nipa 8 ebe break away akɔ akɔte ɔmo party yɛ anɔpa yi wo ka kyerɛ sɛ nyɛ saa na wo kaa no no wo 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 bɛyɛ dɛn. Oh menyɛ hwee ɛyɛ ɛyɛ politics you can't be doing politics and you take offence to any publication deɛ mɛyɛ ne sɛ deɛ meka akyerɛ wo yi they can go back and play the tape akoma na me make it statement wonim wahu sɛ Ghana web yi ɔma ntumi amfa me voice ama mm-hmm. they showed my picture but they failed to show to, to play the voice because they know I never said that otherwise they would have played the, vo the, the voice so that everybody would know the statement I made sɛ mekɔkaa sɛ nkurɔfoɔ nso ɔmo te ɔmo I have never said that I said two options. Ɛna ɔmo nka sɛ mese wɔn bɛgye atum na wɔn akɔto aba no because two mese two options. Either sɛ wɔn bɛgye atum akɔto aba wɔn bɛka sɛ wɔn fa wɔn party. These were the two the things I said. Ɛna ɔmo anka sɛ mese wɔn bɛgye atum na wɔn ato aba na rather na sese a Honourable Kennedy Agyapong ɔnte ase a kɔn nam mmɔ ntoa. Owie wa is or whatever ɔtoa so. Okay, okay. And I was misquoted. Mate lawyer. And, and I think that Ghana Web has a duty. Okay. To correct the publication. Mate. Lawyer, ɛda ase anɔpɛ yi. We are so focused. Mm -hmm. Nothing will distract us. Mm -hmm. Yeah, quack or winning. Yeah, the people distract yɛn with such publication. Okay. Lawyer, ɛda ase. The yeah. trust we are not scared. The distraction of such ill publication we are not scared. Okay. What is important is that we are telling the delegates, sɛ nipa a obetumi adi man yi ama ɔman atu mpɔn ne honourable Kennedy Agyapong mo mo obiara nhunahuna mo mo obiara nnaadaa ɔmo. Okay. Mo obiara mo nyi obi mfiri mu. So mo yi di ɔmo anyi di mfiri mu yɛ deɛ we are going for the gold. Okay. And that is what we, we are we are looking at. Yo, yɛda ase, yɛda ase, yɛda ase. Lawyer William Kusi ɛna ɛkasa ɔyɛ head of communications ɛde ma yɛwura Kennedy Ɔhene Agyapong ne campaign. Ma menkɔ Mister Amoah hɔnom na yɛntoa so. Baabi a mede sii yei ara, Mister Amoah yɛntoa so mfa mfiri hɔnom. Adɛ ɛyɛ mo ya petition no a mode kɔeɛ no a party no National Council ansɔ mu no anaa? Yawdeɛ bi wɔ hɔ anaa? Oh, yawdeɛ biara nni hɔ per se. But yɛ na ɛne ɔmo nyɛ adwene but you respect the decision. Okay. That that is it. Okay. Cause just like kukɔ court na sɛ ɛde ebu asɛm a. Mhm. Ebi a o na odi fo a. Mhm. Ebi a no na nka ofi sɛ o case yɛ solid. Yeah yeah. But o ne o ne court no nyɛ adwene a obetumi aka sɛ ɔno na nyɛ. Yeah. Ne mmom decision deɛ you have to respect it. Yeah. Nti ɛdeɛ we respect the decision no a wɔn atake no but yɛne wɔn nyɛ adwene in the sense sɛ na yɛsusu sɛ sɛ nka yɛto aba no centralized position a nka ɛbɛma intimidations a sometimes a ɛkɔ so in the certain areas no ɛso bɛte. For instance mɛfa no sɛ ɛɛ n'ano ne yɛ bi sɛ wohwɛ mɛfa no sɛ bono Bono region a. Ahwɛ nipa bɛto aba wɔ hɔ. Yɛn nyinaa yɛ tie sompa. Yeah, nipa nipa special delegates conference no nipa ɛbɛto aba wɔ Bono region nnuru bɛyɛ 30. Yeah, we six constituencies. Yes. The six constituencies chairman. Ɛna MP. Ɛna MP. MP sisi yɛ four na ɛwɔ hɔ. Yàwé ni four. Yes, four. Nti chairman ne MP na ɛbɛto ntia. Nti bɛfa sɛ wɔn nyinaa bɛyɛ ten. So ho. Ansa na waba regional. Regional executives ɛno nso wɔn yɛ sɛ 17. 17 a. Yeah. Na na nyɛ 27. Yeah. Aka Maybe wɔn a bi. council ayi for. Nti yɛn nnuru bɛyɛ 30 kura. Yeah. Na wɔde nfa sɛ 40 kura. Ba ade a yɛkɔ sɛte no a esi hɔ no. Wobɛhunu asogyafoɔ ne apolisifoɔ ɛne regional ministers ɛne eh, party apparatchiks ne eh, bootlickers a wɔn bɛba ha. Wɔn ba bɛgyina hɔ na wɔn ɛbɛ whip people online. Sometimes na na ɛnyɛ easy saa o. Sɛ woduru nipa dodoɔ na obiara kyerɛ sɛ fɛnse. It's true. Nye nipa nyinaa na etimi Ɛtumi saa wɔn saa ɛyi no. sɛ Yeah. sɛ aha sɛ deɛ sɛ sɛ venue wɔn ankyerɛ venue. Te sɛ Ashanti region sei wɔn ankyerɛ venue. Wɔn nkyerɛ venue. Wobɛhunu ase yɛkɔ akɔto regional administration. Yɛkɔto regional administration a you can imagine. Wontumi eh, regional minister ɛne wɔn a ɛka ɛka ho nyinaa di ɛyi. Bawumia akyi. Bawumia akyi na. Na wɔn ba a, you can imagine what will happen. Nti mo deɛ mo suspect foul play ɛwɔ. Foul play deɛ ɛyɛ obvious. Me no because these guys you cannot just take them for granted. Foul play obvious because saa deɛ oyi a wɔn kɔ gyina so dendenden na yɛn to no ha yi. I hear sɛ ɛyi establishment kan sɛ it's over their dead body sɛ ɛbɛ centralize adeɛ no. And look at what is happening. Nti mi deɛ mi feel sɛ party no ankasa party leadership no. Party no ba yi o ansa na president eba. Yeah. Anaa presidential candidate yi ba. Ɛba. Bɛyɛ sɛ allow party ma otumi gyina ne nan so na ɔyɛ ne nnwuma. Na wɔbɛfa party no ahoɔden nyinaa de kɔ gyina baabi a na party ɛyi party executive ahyɛ da to to aba yi wɔn mu. If they don't have the balls to take positive decisions and strong decisions ya, we will be in a very serious problem. But all said and done no, mi deɛ mi gyi di sɛ deɛ ɔmo ayɛ biara no, yɛn no we are not faced by it. Okay. Nti baabi a yɛkɔ akɔto aba no, yɛbɛto can you imagine? Sɛ ha mate sɛ ebi ne obi ka sɛ yɛkɔ akɔto no Aputuogya. Aputuogya yɛ he? Ashanti region wɔbɛkɔ akɔto no Aputuogya. Na kyerɛ sɛ Bosomtwe constituency. Ɛyi aberanteɛ nso so wɔno wɔno Adepoku Akins. Ɔno na ɛyɛ chairman wɔ hɔ. Ɔno na di anim. But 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 we are told sɛ according to ɛyɛ deputy general secretary ɛne ne di nkɔmɔ ɛwɔ ha sɛ ɔse wɔn bɛ insist sɛ region bi a ɛbɛto aba wɔ hɔ biara no it should be the regional capital. Ɛna ɔwɔ sɛ ɔmo kɔto aba ɛwɔ mu. Ɛyi ɛyi Thursday ɔne ɔman hene ɛdi nkɔmɔ na ɔka kyerɛ ɔse they will insist sɛ ɔwɔ sɛ yɛ the regional capital and nowhere else na ɔma ɔma allow ma saa deɛ. Wobɛhunu ane ama so akɔtɔ akura bi ase yɛpo asi wa kaa korɔ nyɛ bi nkɔ hɔ womɛka nsa akɔ yɛbɛtɔ aba no awie no wo complain yɛ yɛato awie yɛato awie so ho mɛ insist mɛ insist no nyinaa just a facade Okay. Wɔn de biri ani so kwa. Okay. Oh, because deɛ mi tete si ɛsɛ akɔ akɔto no ɛyɛ aputu egya yi. Mhm. Aputu egya yɛ regional capital. Dabi. Ɛdi Kumasi ɛyɛ nya hall biara nto no. Nto no. Pempe Assembly Hall ni hɔ. It's true. Ah, It's stadium true. ni hɔ. Stadium hɔ. Ɛnso bɛ hunu ano yɛde akɔhyɛ regional administration sɛ ɛhɔ ɛhɔ na ɛyɛ security ɛyi deɛ nkɔto no hɔ nom. Wura mu kura ma hwɛ ɛdeɛ na wɔn de yɛ ɛyi ɔnabo ɛyi MP a owu nansa yi. Philip Basoa Kumawu. Yɛakɔto aba ayi DC wɔn MP yɛamena nwura yɛamena nwura auditorium hɔ. Ebesi na obiara ntumi nka ho hwee. Ɛho nti saa nneɛma bi wɔ hɔ a so wɔn ɛyɛ na sɛ wɔn pɛ sɛ wɔn de si a hwɛ ɛnyɛ da biara na abɛtumi asi nipa no afa ho adi o na ɛsɛ mpanyinfoɔ sɛ ubu okɔtɔ kwasea no nyankopɔn nyame yɛ dɛ na ɔhwɛ ɔto. They must be careful na wɔn hunu sɛ party no ɛnyɛ ɛnyɛ nipa baako dea because sɛ yɛ ka nipa yɛsɛ yɛnfa nsa baako nsa nkuruma nkwan ɛyɛ nipa bebree na aka bom na wɔn ate party na party no n'ahoɔden nyinaa gyina grassroots no so ɛhɔ na n'ahoɔden gyina the grassroots no ɛna yi executives no ɛna executives no ɛbɛyi wɔn yi regional constituency regional national ɛna akɔ yi presidential candidate nti biribi a yɛ biara no yɛn take the grassroots no a nso into consideration na yɛn fa wɔn sɛ sɛbi sɛbi wɔn yɛ useless sɛdeɛ MPs ne bi ka no the grassroots are not useless nti wo ne wɔn ka biribi a ɛsɛ wɔto bo ase na wɔhwehwɛ nie because yɛanhwɛ yie a yɛtete saa nneɛma wɔ ho tete saa nneɛma wɔ ho before we are aware no na yɛkɔ akɔ akɔtɔ amena mu. Na misa mo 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 monyɛ petition bi nkɔma national executives na anaasɛ wɔn nso so no gyidie no ehinhim kakra wɔ wɔn mu national executives ne sɛ. What's the point of uh, uh, making a petition because aba a yɛkɔ akɔto a yɛde saa decision yi aba. Mm. Yɛ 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 secret ballot intimidation na bi no mm-hmm. open ballot na obi ahwɛ mo mo a mo pene so mo ma mo nsa so mo a mo mpene so mo ma mo ma mo nsa na obi ahwɛ mo. Sɛ neɛ neɛ national council meeting saa na ɛkɔ yɛɛ. Saa na ɛyɛ. Sɛ mo a mo pene petition no so mo ma mo nsa so. Mo ma mo nsa so. Mo a mo mpene so mo ma mo nsa so. Wate bi da. Adeɛ ɛyɛ. Nti na kyerɛ sɛ there was intimidation. Intimidation even there. Nti sɛ even kura nipa no yɛ against it a osuro sɛ. Ebi ebi a ɛmɛn biribi kakra a odidi ho na ɔkɔma ne nsa so na yɛ de ne sɛ kyew yɛkye ne si ase owu ɛkɔm aku no. These things saa machinations na ɛyɛ ɛde rege ɛyi no it doesn't help party no. Okay. Ɛsɛ mmerɛ bi ɛyɛ careful sɛ we must be fair mm. to obiara ɔwɔ party no. Mm. Yɛn nyinaa yɛ very very important. Mm. Must be very fair. Ne deɛ deɛ akɔ so biara no eh, Alan Alan Timalan deɛ. Wɔn ayɛ awie a yɛsi agye atum yɛbɛkɔ so. Na mmom deɛ yɛsrɛ sɛ party no wɔn mmɔ mmɔden sɛ wɔbɛgyina ɔno ara ne nan so. Nyɛ sɛ mmerɛ biara na is being teleguided mm-hmm. from other sources. Mm. Establishment no hwɛ saa deɛ yɛanhwɛ nie. Yɛkɔto aba wei wie. Me me fie baako no yɛkɔto aba wei wie na sɛ mɛfa so baako konya bɛyɛ sɛ 80 or 85% a na sɛ yɛsan frɛ commission ayi ara sɛ ɔmu kɔ sɛ o baabi a yɛdure deɛ wei deɛ ayi yɛwie because nipa baako koraa nya sei nti ɛho nhia sɛ yɛbɛkɔ general ayi no November elections na dodoɔ a wɔpene so wɔma mo sa so. O o suspect sɛ biribi saa bɛtumi akɔ so. Ɛyɛ possible. Sɛ after super delegates conference no sɛ baako kɔnya massive ɛyi bi te sɛ bɛyɛ 80%, bɛyɛ 70%, bɛyɛ 75 a, national council no bɛyɛ sɛ nea aba no nti no mo deɛ mom yɛnyae aba no koraa na nka yɛ sa na sɛ ɛba saa na mo democracy no a mode bɔ mo ho safo ne as NPP no na mo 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 monyɛ Wobɛnya democratic. nkurɔfoɔ ne ɛyi ɛyi hwanhwanfoɔ yi a ɛba abɛ defende bɛnya nkurɔfoɔ bi ama wɔn abɛ defende no dendeenden sɛ daabi mm. party no bɔkɛ ne titi mu bɛba nti wei deɛ ɛnyɛ no saa mm. yɛn nyinaa nka mmom mm. wobɛnya nkurɔfoɔ bi ama wɔn ade bi wa saa ɛyi saa ɛyi nkurɔfoɔ yi a ɛyi a wɔn sɛ wɔn yɛ neutral yi a wɔn yɛ ɛyi mi kura fi mu de so ɛ nyɛ social commentators the other one no ɛyi established ones no ɛyi. Ayi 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 poster foɔ yi ne. Ɛne wɔn wɔn yɛ bɛ nya nkorɔfoɔ mba bɛ gyina mu defending dendenden sɛ ɛbi sɛ dɛ wei deɛ wɔn ahwɛ yi a baako deɛ ɛkɔ de ahwɛ de ntiti mu bɛbɛ nti mo yɛn fa no saa yɛn kɔ no saa so nso so na ɛdeɛ ɛkɔ akɔtɔ amena mu nti mmerɛ biara wotu amena a hwɛ amena korɔ na wotu ne bi a na wɔn na wokɔtɔ mu because yɛanhwɛ yi a nneɛma ɛba no. Na party no mu ne channel ebi a biribi sei kɔ so, m'ani nnye ho a, mede rekɔto Council of Elders anim, mede rekɔto ha, na ebia yɛwɔ body bi a ɛwɔ party no mu a wɔn mu odu a, yɛtea wo a, wohu sɛ yɛatea wo and ɛwɔ sɛ yɛyɛ. Monni channel biara a mobɛfa so. Asɛ, asɛ mo, mo, mo party no, moyɛ lose hope wɔ mo system no a ɛwɔ hɔnom seesei no mu a monni baabiara sɛ mode mo asɛm bɛkɔ bi anaa? Ɛnte saa? Hwɛ, seesei baabi a party no duru no, Ɛsɛ sɛ deɛ wokɔbɔ boxing na ɛyi wopɛ sɛ ɔwene a ɛsɛ wode gye sɛ ɔade referee kɔ referee knock out referee ne deɛ knock out nti sɛ woantumi anya knock out a forget it okay saa na baabi a but it's unfortunate mm. Because me deɛ me sɛ na menim party no yɛsusu a na yɛnim party no leaders bi mu baeɛ te sɛ Darucha nom ne ayi no they could stand on their grounds and yeah. make decisions a na mu du mm. party no so ɛnɛ yɛnto aba nwie koraa ebinom ma take decisions emu a make wɔn decisions ɛɛdwene ebinom wokaa sɛ ebinom one of them koraa wokaa sɛ nka yɛnyɛ something of alliance na wei nyɛ president na wei nyɛ ne vice. Mm, saa saa suggestion ne bae. Yɛno yɛno ebesi mu sɛn. Tom se ebesi mu sɛn. Mo campaign wa wia na mo akɔdidi mo ho atɛm na akɔtete party no mu. Ɛno nti na meka kyerɛ wo sɛ yɛanhwɛ na sɛ yɛto aba wei wie a sɛ people a wɔn promote data yi no wɔn mu de saa yi na abɛba. Okay. So wei nyɛ vice na wei nyɛ yi na asomdwoeɛ mmra. Okay. Democracy saa na ɛyɛ no anka ɛyi. Ɔbɛka sɛ oh wonim sɛ ɛyi yɛnyɛ ebi so da nso yɛbɛka sɛ yɛnfa as a president. Nkurɔfoɔ keka o. Nkɔmɔ a wɔn didi ne dan mu no no. Nkurɔfoɔ keka wɔn gu so a wɔn keka dendendendenden but it's not helpful. Kɔyɛ saa ɛbɛyɛ kakra no. Obiara nnya akɔnɔ sɛ biribi reba because sɛ ɛteɛ biara yɛkura sie na yɛkɔsie. Mm. Party no yɛ democratic party. Mm. We must make sure sɛ we exhaust all our democratic processes. Okay. Bɛba saa nipa anya ahoka ne mm. akɔnɔ de aba abɛto aba. Okay. Hwɛ deɛ ɛtoo yɛn the last 2020 elections. Mm -hmm. From 169 mewa mm. to 137. 137. Ɛdɛn maa no baa saa? Mentumi ne wei nyɛ adwuma. Mentumi nyɛ sei, menyɛ sei, wei deɛ wayɛ sei, wei deɛ wayɛ sei. Ɛto te from 169 to 137. Ɛyɛ ɛma ɛma ketewa. But 32, almost 32. Yeah. Wo lose saa ba wei ayɛ 32, 32 seats. Sɛ nyɛ ma ketewa. All because of ebinom. Saa entrench ayi no a ɔmo yɛ ne ayi na create saa problems yi nyinaa. Because mm. obiara kɔ ama feel free to exercise his democratic right a nka yɛn lose 36 32 seats 32 solid seats yɛn lose party like NPP uh -huh. but yɛn nyinaa yɛ so yɛnim sɛ sɛ party yɛn yɛn gyina nan so a we are the best party. NDC never come close to NPP nowhere not in anything na NDC betumi a compare ne ho to ND, NPP but etumi tena hɔ sɛe nneɛma no wie afei na NDC aba abɛfa no me da biara meka na na ne ɛkɔ radio stations no 2000 no yɛyi ne nkurɔfoɔ anom kɔ radio station 2008 yɛbɛto aba na NDC ni bi mu so mo de mo de mo mpɛ sika no mu eba bɛdi ama mo na mo ka so di agorɔ wɔn winni 2028 ebesi ɛyi hwɛ hwɛ bɔnne wɔn di yɛ wɔn kɔ ne wɔn asɛ bibiaa bɔnne wɔn di yɛ so party no part NPP deɛ that's the best party bi tuma rule ɔman wei sɛ ɛnso so yɛnia yɛsoa yɛ maa ne akɔbɔ mfe yi ase wei yɛ bɛyɛ nsi a bɛhunu na esem ahwi agu mate na wɔn a wɔnyɛ sika no afei na wɔn kɔdie ebinom wɔ hɔ a wɔn interest sɛ ebe lose o so that they can chop they can spend their acquired acquired monies but it doesn't work like that wɔn nwene nkora ne nipa na wɔn ba no because wɔn na ehia yɛn o na sika wobɛdi ne sɛn hwɛ na bible kan akɔ Jeremiah 17:11 a wɔsi sika a wammerɛ ho no nyaa yɛn te sɛ akɔkɔhwe deɛ obutu akɔgu sua so obutu so kwa na ɛbɛyɛ kakra na wayɛ ogyimifoɔ ɛte ase nti yɛnyɛ very careful. Nate. Nate. Abusuafo Mr. Amoa ɛna yɛte ne nka no wɔyɛ key member of Yewura Alan Kojo Kyerematen ne campaign team ne yɛte ne nka no. Afugu Edward ɔse ɔhwɛ yɛn live ɛfiri Upper East Region Bolgatanga na ɔse Mensa Saba Hall ɛdi ɛyɛ 60 years nti ɔmo 60th anniversary ɛna ɔka ho asɛm ɛwɔ ha. Washington Adair ɔse yaw mehwɛ mo live ɛfiri New York City na nɔpɛ yi memamakye paa wo ne crew no Mr. Amoa ne Gabriel no ma ɔmatena ase yɛtiitii wo nom yɛate ɛna piesie adepa yɛ asika ɔse good morning na ɔno nso so ɛhwɛ yɛn live ɛfiri ɛyɛ Casland City Kasoa Ei, yo mate. Castleland City. Castleland City Kasoa. Felix Ɔpɔn ɔse Ghana first na ɔno deɛ New York ne sɛ no can no vote ɔno nso so ne deɛ no no Kwame ɔsɛe ɔse keep up the good work. Nana Hema Sapɔn ɔse yaw mehwɛ mo na metie mu ɛwɔ ɛyɛ London abɔnten ɛso na maame Cecilia Benada paa deɛ yi deɛ ɔno nso so ne deɛ no no Crispo Fufuo ɔsɛ ɔhwɛ yɛn firi fufuo na Ghana yɛkɔ akɔpɛ ɛyɛ 3 billion IMF sika ɛna minister politician baako ɔwɔ $1 million ɛda ne dɛm ei ɔma yi nti ɛbɛyɛ yie no no ɔno nso so ne deɛ no no Asare George Yaw Sɛbɛ ɔse ɔhwɛ yɛn ɛfiri ɛyɛ Agric Abura so Mr. Sare Construction hɔnom a ɛna ɔwɔ ɔse ɔsɛ ɔmo keep NPP ɛwɔ abɛn mu no ɔmo ɛna ɛbɛboa ɔman yie ɛyɛ Richie Solo ɔso mehwɛ mo live ɛfiri ɛyɛ ɛyɛ nkye ɛna ɛyɛ nti amoa Joseph ɔse ɛɛ okay ɔmo yɛ ɔmo yɛ ɛɛ Marvin Mensa ɛso so ɛwɔ ha ɔse he is right ɛna Yawprɛko ɔse ɔno deɛ he believes in the ideologies and vision of Dr. Owusu Afriyie Akoto. Junior Tiero Akɔkɛre ɔse sɛ Sly incoming assemblyman ɛfɔ dadwen ɛna ɔkyea no anɔpɛ yi. Ben Amoa ɔse dede wei nyinaa ɛkɔ soɔ ɛwɔ NPP mu no kwan bia so they will break the eight. Bɛ Pedro Pedroa Madina Cruz ɔse show no ɛyɛ live ɛwɔ Indianapolis Kumase ɛyɛ Tano so. Jennifer Opoku ɔse ɔhwɛ yɛn ɛfiri ɛyɛ okay Wireless Cuisine ɔde ne ho kɔ ada so Jennifer adwuma di sɛ wo ho yɛ ah adwuma di sɛ ɔyɛ ne abusuafoɔ no nyinaa mekyerɛkyerɛ mo paa ɛna Nana Mafre Mpɔma ɔse only Ken ɛne ehia no na Ken ama a ɛmfie obiara. Felix Ɔpɔn Bampena ɔsɛ Honorable Kennedy Agyapong wɔ great ideas ɛde ma ɔman yi ɛna Chris Jan ɔse obi bia ɔyɛ wicked ɛna ɛbɛ vote against Honorable Kennedy Agyapong. Gabriel maame mmra mo hɔ asa mo petition no a National Council anso mu no mo di yaw to the extent sɛ ɛwɔ mu sɛ lawyer kyerɛ sɛ wanka ne saa deɛ but ne nsɛm a ɔka nkyɛn sɛ ɔmo ma options sɛ ida sɛ ɔmo dismiss petition a ɔmɛka sɛ yo nkɔkɔto aba nana sɛ yɛbɛ mo bɛ break away no mo akɔ akɔte mo party yawdeɛ bi wɔ hɔ ana petition a party na nso mu no. Ewura mɛda ase ntɛm koraa mɛ mɛ wura mu no kakra mbɛ sɛ meka ne sɛ Agyenkwa Yesu ane a ɛba abɛwo no no na ɔba bɛma ewiase nyinaa nkwagyeɛ no ne nti yɛnya wo hene a ɔhyɛ mmara sɛ yɛwo ɔbɛbunu biara a ɔyɛ bɛrima a ɛfiri da kɔkɔpem mfeɛ 2 yɛnku no because na ɛyɛ ɔhene ɔhene a ɔte so no na ɔntumi nkyerɛ pɔtee sɛ akora wei ne Christ Jesus no. Mhm. Yɛwɔ no ahobrɛaseɛ kwan so. Eti ɔhyɛɛ sɛ Yesu a ɔba bɛma wiase nyinaa nkwagyeɛ. Wokenkan ɛyɛ Luke chapter 2 25 down a, mhm. ɔsɛ ɔno ne ewiase hann. Ɔyɛ Israel awerɛkyekyerɛ mhm. a ɔbɛma nkwagye ama wiase. Ɛno nti saa nipa no nti yɛnku no. Nti wiase no mpanimfoɔ abu baabi sɛ ɛka deɛ ɔni ntoma nko a nka ɛnwo asafo. Yes. Yɛwura sɛ ɔkɔ aprama so kɔhwɛ bɔɔl mhm. na ho sɛ referee bi ayɛ n'adwene sɛ ɔyɛ apply rules and regulations bi a ɛnyɛ known to the public a na ɛkyerɛ sɛ watake side mhm. kɔ aprama so kɔhwɛ bɔɔl no te saa mm. baame deɛ deɛ anim nie wohu sɛ woahwɛ a nkyerɛmu no bɛkɔ sɛ ah adɛn na eh, tumi no hyɛ nec foɔ no nsa mm. na mode petition akɔ no moanya ntom sɛ modi yaw mm. sɛ nipa baako bi out of nipa edu no ɛna ɛde kɔɛ na ɛnya na ɛba no sɛ deɛ nka bɛka sɛ masa Adeɛ no obiara te ase ɛnyɛ nkoa na akɔ deɛ nkoa na nkoa fili foul play but here is the case a ɛyɛ nipa no nyinaa na se sɛne ɛbɛyɛ a regional biara no mm. that day no nkoa tension de bɛba kurom no yɛ different mm. ɛmfa ho ne baabi a yɛto no no mm. tension de ba hɔ ɛne the way a nneɛma bi si twitwitwitwi wɔn bɛma false reports mm-hmm. media fo a wɔnyɛ obiara na ɛwɔ ɛɛ tirimpɔ pa de ma aban a ɛte so yi mhm. sɛ ebi bia yɛ nkɔtɔɔ tee mm. nti sɛ yɛba sɛ yɛkɔ decentralize no ne yɛn centralize na mhm. baabi a report bɛbi fira ba no na ɛma bad image to our yɛ party no na ma mi yɛ wura nfi sɛ 2008 mhm. saa nneɛma wɔ nyinaa no yɛwɔ suahunu da hɔ ɛkyerɛ mi nim sɛ saa yɛwura kofoɔ time nneɛma bebrebe a wɔyɛɛyɛ a na nka yɛnim sɛ npp aban bɛtena so bɛyɛ 20 30 years mm. na still yɛne yɛn twitwiritwi nti amoa ɛma yɛba opposition a ɛhɔ na yɛbɛsesa bɛka sɛ yɛbɛsesa yɛn nneɛma no mm-hmm. ɛde kwa sɛ yɛhwɛ ma bie mu bɛba mm. na deɛ ɛtɔ so mmienu yɛwura adɛn na yɛwura Kennedy Agyapong nko ada biara no ɛfiri sɛ ɔte sii fam sɛ mm-hmm. ɔne ɛyɛ grassroot bɛdi nkɔmmɔ no de bia ɔmo try sɛ ɔbɛpa asɛm bi de abɛhyɛ ne kɔn na ɛbɛyɛ sɛ ee odue ne ho bo wonim deɛ ɛti a na ɛba no ba saa mhm. wonim sɛ Ghana akwanya amafoɔ de nya ɛde wene aba ɛyɛ ahisɛm saa nneɛma yɛ amanfoɔ ahi wopa yɛ statistics mhm. ɔho mhm. adeɛ amanfoɔ de gyina so to aba paa wɔ Ghana yɛ ahi saa O deɛ ɔpa deɛ meka ebi a wadwen kɔ hɔ. Mate. Sɛ yɛwura Libya bɔga. Mm. Ka nsɛmmɔne fa ne ho. Mm. Wo sɛ yɛwɔ genuine errors wɔ hɔ. Yes, yes. Ɛne yɛwɔ deliberate errors. Mm. Wo de aseɛ. Mm. Eti adeɛ bu a woyɛ nipa na ɛden a kea ne ke ɛne fa so ti ba. Mfomsoɔ bata nipa ho. And obi a ɔyɛ nipa bɔne ni a ɔhu nneɛma pa bi wɔ mu no ɔbɛ bɔ hɔ ara ma nipa ehunu sɛ biribi to kyima wɔ ho. Saa nkurɔfoɔ na ɛto aba wie wɔn sɛ ah yɛnu yɛn ho so yɛto aba. Wonka sɛ Ghana yɛto aba wie bi a ebi nso yɛnu yɛn ho. Ɛyɛ saa deɛ na ɛde ba. Nti yɛde yɛde ahi na ɛto aba. Mese 65%. Ɛno nti na bebree kɔhyɛ tribal lines mu, ah. kɔhyɛ religious body mu de ɛpɛ sympathy vote no. Mm. Okreti a okura ho yɛ mahi me ne wo ni som baako mento aba ma wo. Mm. Saa asɛm yi yɛwura Kennedy Agyapong hwɛ ɛfiri sɛ NPP bɛɛ wiase. na Ghana bɛɛ wiase adeɛ a ɛsi 2022 2023 ebi nsi da ɛwɔ NPP abakwasɛm mu sɛ obi anya ɔpɛ pa sɛ ɔbɛtu frankaa de ama ɛyɛ NPP abanyɔkuo na ɔsi fam sɛ ɔne delegate foɔ ɛbɛdi nkɔmmɔ ɔka n'ani so ade hunu akyerɛ delegate firi sɛ ɔmo ɛna party no ɛyɛ ɔmo dea da bia yɛ bɛnifoɔ no ka sɛ yɛka the base the base the grassroot a ɛne ɛyɛ ɛɛ delegates mhm. grass no wɔ hɔ green fɛfɛɛfɛ but root no ma no ahoɔden no hyɛ fam nti da biara mpanimfoɔ no wɔn ba se a na wɔn akɔ ɛyɛ constituency ahodoɔ no 17 ɛyɛ ɛɛ constituency officers no mhm. na yɛaka wɔn abom eti bi atwema mponua Nwabiagya North, Nwabiagya South, ebi Akwaada so. Yɛbɛkeka wɔn nyinaa bom saa bi a ne yɛnya bi a 10, 20. Woka 10 bom a ɛyɛ 170. Woka 20 bom a ɛyɛ 340. Eti bi a wɔyɛ ne saa bom sɛ yɛazoni. Aha ɛnɛ ɛyi constituency ahodoɔ wei na ɛkɔhyia wɔ ha. Ɛnɛ ɛkyerɛ ha ha na wɔn kɔ akɔhyia. Ɛba ne saa a wɔn kɔkasa kyerɛ mpanimfoɔ no wie a na mpanimfoɔ no aba no wɔn abɛ impose wɔ yɛn so. Sɛ asɛm a mpanimfoɔ no a wɔpɛ sɛ wɔtu frankaa ma yɛ party no wɔkaeɛ sɛ yɛne delegate a yɛwɔ abusua kɛseɛ mu a yɛn abusuafoɔ yi yɛn sɛ yɛmmɛgyina ma yɛ party mm. na yɛmfa mu nsɛm mmerɛ wɔn no mm. sɛ yɛpene so sɛ yɛmpene so wɔn kɔ tie wie a mm. na wɔn abɛka akyerɛ na akɔ ebi sɛ obi adi anwammo na ɔde ne nsa bɛfo ano. Ɛno na. na yɛwura akɔmprɛko Kennedy Agyapong atena sɛ awurade ahu sɛ ɛni kwan sɛ da biara no yɛyɛ saa adeɛ no on paper na reality no ɛyɛ fake. Ɛte sɛ ɔma originality yɛ adwuma. Ɛno nti ɔbɛsi fam na ɔne delegate abɛyɛ adwuma, abɛka ne nsɛm, abɔ ne ntoa kyerɛ delegate a ɔmfa nsi constituency executive nko ara so. Eti ɔba a ɔnyɛ ayi pɛ mu, ɔfrɛ constituency executive nyinaa, 17 member no, na wafrɛ delegate nyinaa ahyia na ɔde ne nsɛm ato anim. Ɔba a deɛ ɔka nie. 1992 ɛna yɛte yɛ party no. Deɛ ma yɛnya atirimpɔ sɛ yɛbɛte party ne sɛ na kuukuu sɛe ɔman no agyapadeɛ na ɔman no nyina soɔ. After kuukuu no, nipa a ɔbɛnya akwanya tena so yɛ JJ Rawlings. 11 years obi anka bi, ɔno nko ara. Ɛti sɛ na kɔbɛtumi ayɛ ɔman no yɛ anka ɔyɛe. 8 years ɔsa bɛnya ɛno nso ɔwura sogya atare gu hɔ kɔfa kootu hyɛeɛ no still kaserega. Ɛno nti na yɛhu sɛ ɛmmoa ɛsɛ yɛte ɛyɛ political party, yɛkɔ democracy. Yɛyɛ democracy, yɛyɛ sɛ yɛyɛ amena gyina na NPP no bɛtumi abɛgye ɛyɛ yɛman afiri nkoasom mu ampa. Wote political party a, wohia sika anaasɛ sikasɛm mu ntosoeɛ no, wohia nipa bi a ɔde wɔn ho si hɔ. Na saa adeɛ yɛ no asafo mu mpo, abusua mu, sɛ wonyɛ obi a ɔyɛ atuho akyɛ, ɔwɔ tema, dwene kɔ nkan kɔ bunu mu, dwene kɔ fam a, daakye a ɛni ayɛ sɛ ofiri abusua mu kura abusua fie bu a ade wo sika bɛkɔ sɛ yɛmfa mpaakye paakye, because wobɛnya obi a ɔbɛtu fo aka kyerɛ sɛ wode sika no kɔ no akɔsi abusua fie no kɔ ahwɛ yɛbɛku. Ɛti wode, in other words, wode ba politics ma ɔyɛ MP, wanya ne sika adɛn nti na ɔmfa nnie, ɔmfa nkɔto bank, ɔmfa bi nkɔto fie ɛma nkora bi mfa bi na ɔmfa mɛ support party. Yɛwura Kennedy 1992 ɔde ne sika no ɔde awura mu, ɔtɔ pickups. Wontumi nyɛ campaign abira woni. Mekora mɛkɔ assembly member election, mehia car ɛsɛ mɛde ɛkɔ ɛyɛ areas bi because baabi wɔ akɔduru hɔ a ɛyɛ sɛ nneɛma bi a pɛ sɛ ɔde ma ɛyɛ adɔfo nom no, ɛyɛ sɛ bi a sɛ ɔfa car. Na ɛno na amanfoɔ nso so kyerɛ sɛ ɛnyɛ ɔno nko na aboa party. Menwie yɛ papa me ba. Ade sɛ Bible mu obiara yɛ adɔyɛ o, but ɔbaa a ɔyɛɛ n'adɔyɛ no, okunani baa no, ne din yɛ capture. It's true. Anaa meboa? It's true. Obi anya ahonu gya ne bɔne to ba Kristo nkyɛn, but obi a n'ahonu yɛ twerɛeɛ ɛyɛ Mary Magdalene. Yeah. Peter di mfeɛ 3 di Yesu akyi, wɔnya nkwagyeɛ deɛ, but Yesu ɔbaa a ɔde ne tirinwi pepaa Yesu nan ase de ngo fɔɔ ne nan ase, kisi ne nan ase, n'adwamammɔ mu ɔgye too mu nti, saa adeɛ no ofiri mu baeɛ no ma ne nyansa na hɔ. Yeah. Eti wo boa a bɛka, wogye wo ho di a bɛyɛ wo dɛn? Bɛbɔ wo din. Eti Yewura Kennedy se mentena hɔ sɛ party bɛnya nyinasoɔ a gye sɛ yɛnya atuhoakyɛfoɔ. Eti mmerɛ na party no di ka 1992 $3 million a obi se ɛnnɛ yi ɛyɛ sika kɛseɛ mpo nti ɔno koraa nka ɔmfa mma. Eti Kennedy boa ɔntumi nyɛ nti ɔse obi ntumi nyɛ. Kennedy se meboa me metu mmara no makyerɛ sie kɔfaa receipt bae. Afei papa yi ka n'ano tum abam ɔmaa biom ɔno mɛka no deɛ wantumi anka ne deɛ. Yɛwieɛ ne yɛnya communication member of a, a certain flag bearer ɛna Kennedy yɛ sei ɛna Kennedy yɛ sei ɛnso wosu sɛ woanya appointment. Kennedy na boa ma even wanamontuo mu nyinaa no ɔma nneɛma kɔ yie ma wo. 1992 15 pickups, 1996 50 pickups, 2000 75 pickups, ɛyɛ 204 150 bɛpem nnɛ 350 pickups. Na bisa sɛ pickup baako boɔ home use kora yɛ sɛ nneɛma wo Hilux pickup ɛmono sɛ wo so yɛ ɔboa nye yɛwura Kennedy Agyapong na bɛtena TV ne radio so ka kyerɛ sɛ deɛ meyɛ lose 2008 election yɛ then tana ayi abobo yɛ anaba so bicycles ne motorbikes ne pickups wɔn de maase yɛfa kɔ nkuraseɛ ɛma constituency foɔ police aid foɔ ne nyɛ na wɔn fa nyɛ adwuma a yɛn mpanyinfoɔ no afa nyɛ adwuma a wɔde abufoɔ bɛtena radio so kan a ɛnam so ma Kwabena Agyapong Agyapong tumi bɛyɛ general secretary ɛmi yɛ tu sɛ ɛdɔn ɔnkae. Ɛyɛ dɛn na nipa baako a wɔsɛ ɔkasa a ɔboa no afei ɔka asɛm a party nyinaa to line? Okay. Ɛkyerɛ sɛ nokora bi wɔ baabi a mpanimfoɔ no de asie. Nti afei na yɛnyɛ yɛn agye nkwa, afei na yɛnyɛ atwitwagyefoɔ. Masa Kennedy baa hɔ no, wɔse mo constituency a megyina yi, me mɔba me constituency. Mmerɛ mu yɛ den biara sɛ mo MP mpo eh, independent bam sɛ yɛbɛto aba atia no anaasɛ amanfoɔ bo fu na me na mebɛgyina mu ɛbɛkama no. One MP mɛka nkyerɛ me sɛ me me ne Kennedy yɛ swap, mekɔɛ no na manko mu anka ne constituency ko bɛ lose vote hɔ, eti mi na mekɔ gyina mu maa no. Baa mi nim kura mi nim brɛma ha soa me constituency ɔsɛ kyɛ mɛnsa bonsu mpɛsua so abrɛ ne abrɛ bia Kennedy bam asanso boakye ne work a wɔyɛ no bantema Kennedy ɔna na yɛ front liner a odi anim. Yɛka obi bɛka bi kyerɛ sɛ meyɛ ɛɛ meyɛ MP, me na nkɔboa Kennedy ma no win ne seat. Na saa nipa wei mpanimfoɔ si de wapotɔ amena fie no, ɔnte sɛ ɔde bom. Wayɛ saa nneɛma wei nyinaa wie wɔ yɛ politics mu wie a, wate asim single handedly nnipa a ɔno ankorankora yɛ n'adwuma a. Sɛbe ɛka Ghana ha obi wɔ sika kakra bi a otu ne ho. Papa yi nyaa ne sika ɔsɛ ɔntena ase. Yɛ ɔma aban nko ahwɛ nyɛ. Enti mmerɛ covid 19 kura baeɛ a Ghana ne yɛhu yareɛ no bi da. Ɛma yɛwura Akufo Addo gye abasobɔdeɛ firi sɛ saa pragmatic measures ɔde gu akwan mu ne yɛhu bi da. Aborɔfo mpo agye wɔn nsam. Eti aborɔfo ɛnreti mma bibini medi ne so kan. Ɛnso wɔn reti the whole world na Yewura Akufo Addo ɛtɔ so mmiɛnsa. Ɛɛ Yewura Akufo Addo ɛyi Africa no odi kan. Mm. Ne nyinaa ne sɛ ɛnneɛma ɔde gu akwan mu no ɔyɛ ba Yewura Kennedy Agyapong tena ne ho sɛ daabi deɛ ɔagye no ɛsɛ ɔde boa ne man. Ɛno nti Yewura yi sɛ ɛbaa sɛ yareɛ no baa yɛ sɛ nipa mmienu ntumi nna hospital bed baako so no ɔprovide beds. Hospital bia no wɔ Ghana a wɔanya bi. O provide PPEs. Ghana fo a even ɛwɔ America sɛ bɔfu sɛ ɔnya plane ticket koraa ma ɔfiri sɛ yare nti ɔbɛba ne kurom. Ɔfa bi firi America, ɔfa bi firi Kuwait, ɔfa bi firi Dubai, ɔfa bi firi ɛyɛ other countries. Na saa papa wei yɛ wei nyinaa MPs foɔ te hɔ na bi de sika etu dɛm ama amanfoɔ wia. Ɛnyɛ nnɛ na revelation aba nka yɛnim. Na wo wafa adeɛ ama na ɔno no deɛ wahu sɛ ɔman no yɛ ɔman a ɛyɛ ne deɛ. Bible koraa ka kyerɛ Israelfoɔ sɛ Awurade Nyankopɔn ka kyerɛ sɛ mokɔ ɛyɛ Babylon asase so akɔyɛ nkoa. Nkoayɛ no po a mokɔyɛ no, ɛni sɛ wokɔyɛ akoa baabi a mfa wo ho nni. Nanso sɛ wokɔyɛ akoa nyinaa no, dwene ɔman no a wokɔ mu no yie die, na saa ɔman no di yie a, wo nso wobɛdi yie. Na mepɛ sɛ wo a ɔman no a ɛyɛ wo a wo dea, ma ɔman ho hia wo, Kennedy Agyapong. Ghana first. Mate. Yɛn wura gyina ne nanam so mhm. aboa kɔtwee Ghanafoɔ a wɔn ani abɔ abeam wɔ mhm. amanfoɔ man so bae. Yɛfɛ no nto nkyɛn. Mhm. Wokɔ ɛyɛ 37 military hospital. Wonim deɛ nti a saa project obi bisa sɛ adeɛ hɔ no kɔyɛɛ no. Wohu sɛ ɛduru mmerɛ bi na sɛ bi a health service foɔ ɛɛpɛ akatua nto mu kakra a wɔn de ɛyɛ strike sɛm ne ɛne adeade and essential ɛyɛ work ɛwɔ Ghana ha ɛdi kan pa yɛ health service mm. because nipa nkwa yɛsɛ wɔ nkwa na ayɛ dɛ wɔ adeɛ ɛno nti ɔyɛ fo sɛ ɔkɔyɛ no baabi a ɛyɛ nanso baabi ɛdi mu pa no ɔkɔyɛ test ɛfi military hospital hɔ yɛ security ɛyi ɛno nti ɔmo de ɔmo nkɔ strike ɛno nti $6 million sɛ sika wei o quantify ba Ghana sika ma ɛpo 600 and something billion. Wonim VIP dodoɔ ebetumi atɔ, wonim hotels dodoɔ ebetumi asi, wonim agyapadeɛ dodoɔ ebetumi ayɛ. Wɔanwene ne ho anwene ne ma ho, otumi de kɔboa kɔsi a ɛnnɛ yi emu decoration yɛbɛ furnish ne adade koraa maa ɛno ho aka bɛbo bɛ $4 million. Yɛbɛwie no ɔnam bɛ ten bill ɛɛ $10 million a ɔba Ghana sika wɔntumi mu din. Papa yi wamfa nhyɛ ne ho, ɔde yɛ amoa ɔman Ghana. Owie onwie wɔsi grassroots foɔ nye da biara na yɛn nyinaa bɛtumi akɔ sukuu ama sɛbi Nyame bɔɔyɛ no yɛti bɛdi aboa yɛn. Obi wɔ hɔ a ne nipadua n'abɛti di boa no, obi nan di boa no. Ɛne sɛ nti obi a n'abɛti wɔwɔ ahoɔden a obɛtumi ayɛ adwuma mfidi dwuma ama sɛbi ne nsa akɔ n'ano no, yɛkyerɛ na Ghanafoɔ tumi fa plane sɛ nipa no yɛ connection man papa so ɔnyɛ papa. Obi si mi kɔ Kuwait, obi si mi kɔ Dubai, obi si mi kɔ Afghanistan, obi si mi kɔ Azerbaijan. Wɔse saa deɛ na ɛma Ghanafoɔ mmabunu kɔ ɛɛ ne kɔ bɔ bia mu amanfoɔ maa so no meyɛ bi ɛwɔ me man mu ama eti ɔba wo area na ɔne mo bɛdi nkɔmɔ a nneɛma a ɛkɔ hɔ, visibility studies ɔyɛ ne yie owie no sɛ awo wei na meyɛ bɛboa mo na ɔde tintim. Ɛnna ɔkɔ atebubu amanten. Yɛwura Kennedy adwene ahiafoɔ ho, ɛhɔ nyɛ ne constituency, ɛhɔ nyɛ ne region, anka ma no animuonyam. Ɛnso adwene adwene obi deɛ akɔ akɔ bie factory a at a go yɛbɔ pere ne nipa ɛkɔ adwuma a nipa 1,960 plus direct indirect for my papa wei yɛ wei deɛ wei nyinaa mi de ma no bɛsi ɛyɛ wei nyinaa na awia bɛka kyerɛ sɛ nyɔnko no ayɛ bi wodi a wayɛ no fa bɛkyerɛ yɛmfa no nto nkyɛn mewie kura no ɛkura no ɛyɛ contest a yɛkɔ yi, contest a yɛkɔ sisi yɛ sɛ yɛte chairman foɔ ɛne MP foɔ de kɔto aba. Bisa ho sɛ MP sɛ wɔ Ghana ha no dodoɔ sɛn ɛbaa sɛ yɛbɛyɛ polling station elections coordinators deɛ ne ayɛ constituency deɛ. It took only Yewura Kennedy Akompreko Agyapong ɛna otua 100,000 cedis ma constituency biara sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛde bɛ process nneɛma no nyinaa na yɛtumi ayɛ chairman bi a nyi kobo obi enu oyi kaprɛ yɛayɛ awia ma yɛyi chairman na chairman waba sɛdeɛ Mahama kan kyerɛ Ghana foɔ sɛ kita short memory no te yɛ chairman foɔ mo bɛ ma Mahama asɛm ɔkan na aba mu sɛdeɛ Isaiah kan sɛ wei na odiifoɔ Isaiah nwoma no kan na aba mu sɛ yɛsrɛ mo sɛ mama ne mmam hɛ Ghana ho mmerɛ aduru sɛ ɛyɛ economy foɔ no da biara no ɔmo deɛ ne sɛ wo de wo mogya bɛbere soame dwom bantama dwom maazi bɛbɔ dadeɛ so yɛ adwuma no nya sika no wie a ne yɛde kɔto a na ɔno de sɛbi ne nyansaa no ɛde ntetoɔ ntetoɔ a yɛfrɛ no tax no yɛde bu ɔman. Ɛkyerɛ sɛ wɔn a wɔdi anim as front runners no yɛ wɔn a ɛkita abetire, ɛkita ahoɔden ne nimdeɛ de yɛ adwuma no. Sɛ saa deɛ na ɛba ansa na economist foɔ no ayɛ ntetoɔ deɛ a, yɛhia Kennedy Agyapong a ɔkita ɛyɛ factory, Ashanti Steel Factory. Mate. Ɛfa nipa Hold on, 10,000 mami. people at a go. Hold on, mami. Enti saa nipa Gabriel wei yɛ mpɛ wei yɛ pɛ hwan Twumasi yɛsrɛ mo. ɛyɛ Mede ma no nsie no. Sɛ ɛyɛ Kennedy Agyapong wɔ NDC mu a saa mmerɛ yi kɔma ne statue asi hɔ a ɛkɔm kɔ koto ne nan ase abɔ mpaeɛ. Mate, ɛyɛ. Abusuafoɔ, ne din de Gabriel Twumasi, ɔyɛ a key member of Yɛwura Kennedy Ɔhene Agyapong ne campaign ɛne ɛne ne kɔkɔdi nkɔmmɔ no. Na eh, Chairman Adepoku Akins antumi amma ammɛka yɛn ho, ɔnam kwan mu a ɔreba no, yɛse ne car ba abɛ break down. Na ɔse Mister Amoah Love Enterprise nsɛm a ɔka sɛ watete sɛ wɔn de Ashanti Region Super Delegates Conference no ɛbɛkɔ Aputuo gya Bosomtwe abatoɔ mpɛsua so no, ɔpɛ sɛ ɔreact to ɛyɛ saa asɛm no. Ma menkɔ na Mister Amoah, Mister Amoah ɔse saa asɛm no a ɔkae no, wɔn nwene ho baabiara da sɛ ɔmo nti ma me ne ne nkɔmɔ na me mmra hɔ na me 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 ti wo reaction. Chairman, maakye yɛn. Yeah, bɔga. Na ho yɛ. Ɔbaa ade adom, me ho yɛ paa. Yɛda Awurade ase. Na chairman, sɛ yɛse plan a moafa ni, sɛ super delegate conference yi a ɛba so 26 August yi, moafa plan sɛ Ashanti region deɛ mode bɛkɔ akɔhyɛ aputuo gya. Chairman, wote me nka? Hello, chairman. Chairman, wote me nka? Hello. Eh, chairman, wote me nka? Yeah, afei na mete wo nka wada. Mo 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 mo. Sɛ wo ho yɛ? Nyankopɔn ne ɔbɔ ade adom. Eh, ɔde akyɛ yɛn. Na chairman, adɛn nti na Ashanti Region Super Delegates Conference mopɛ sɛ mode kɔhyɛ aputuo gya? Eh, ya mɛkyia atiefoɔ ne ahwɛfoɔ na eh, ma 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 masrɛ wɔ atiefoɔ sɛ eh, very unfortunate sɛ mantumi ameduru hɔ. N sɛ meba na along the line wonim afidie ne yɛde nam. I've had one or two challenge bi a na meyɛ ho hwee a na ɛnyɛ yie. Ɛno nti atiefoɔ mfa nkyɛ me ne ahwɛfoɔ. Na deɛ meka nyinaa ne sɛ mente sɛbesɛbe mesaa mo a mennim baabi a ɔnyaa ne information no. But sɛ sɛ yɛba abɛyɛ adeɛ wɔ me hɔ na me a mewɔ hɔ no mennim na ɔno mmom ɛreka sɛ ɛhɔ na ɔmo ba abɛyɛ no no, ɛno na ɛtwetwe m'aso kakra. But having said that no, why not? Sɛ ɛyɛ Ashanti region, ɛwɔ sɛ yɛyi baabi na yɛkɔ akɔyɛ. Sɛbe sɛbe sɛ ɛba sɛ ɛhɔ na yɛbɛyɛ no a, ɛɛ yɛn nyinaa yɛwɔ ha a yɛrehwɛ. Nti yaw, ɛno koraa deɛ menhyɛ da nhyɛ da nka ho asɛm bebree. Sɛ yɛbɛdi Chairman. Sɛ National Council no have taken a decision. A decision no ɛban de obiara. Ɛno na ɛwɔ sɛ yɛhwɛ ho asɛm ka na yɛyɛ ahoboa sɛ yɛreba. Nyɛ this is not the first time a sɛbi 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 yɛ decentralize ɛyi abatoɔ wɔ yɛ kurom ha anaa ɔman yi when it comes to NPP nsɛm. Yɛayɛ bi ayɛ bi ayɛ biara na da biara no ɛyɛ a na yɛyɛ biribi a na binom feel sɛ ɛyɛ to somebody's advantage. Sɛbi a yɛsere yɛn nuanom NDC foɔ sɛ wɔn ntumi ncollate wɔn mu biribiara da biara no na wɔn de hyɛ dum ne adan. I think sɛ this is a time a obiara a ɔgyina bi no ɔwɔ nkurɔfoɔ wɔ all the 16 regions no sɛbi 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 a ɔwɔ sɛ wɔn maa no na wɔn hwɛ sɛ pɛpɛɛyɛ biribiara akɔ so. Nti me I think sɛ that hula baloo as to sɛ obi pɛ sɛ ɔyɛ yi no doesn't arise at all. Nti me deɛ me feel sɛ sɛ mesaa mo ase aputuo gya da yɛde ba a, menya nte ɛho asɛm. Nyankopɔn boa na yɛte ho asɛm sɛ yɛno ade a, then we take we know what to do. Ɛna menim sɛ hɔ nso na ɛba a, ɛm sɛ yɛkɔɔ meeting yɛnkyɛe, ebi a mpanimfoɔ ɛhwɛ sɛ, but ɛyɛ speculation there, then I think sɛ it will not augur well for all of us. Na chairman, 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 Mr. Amoah kyerɛ sɛ sɛ ɛba aputuo gya nyɛ sɛ bi aputuo gya ɛnka Ashanti region ho, but wo chairman Akins a me ne wo kasa yi, woyɛ constituency chairman wɔ hɔ, woayi w'anim wo campaign for ɛyɛ Bawumia. Bernard Antwiba Osiako chairman wontumi a wɔyɛ Ashanti regional chairman, ofiri constituency wɔ Bosomtwe, ɔno nso so ayi n'anim ɛɛkampeni de ma Bawumia. Ashanti regional minister, Ashanti regional minister a wɔyɛ head of the security council ɛwɔ Ashanti region no, ɔno nso so ayi n'anim ɛɛkampeni for Bawumia. Eti sɛ yɛde kɔ aputuo gya a, yɛde kɔ aputuo gya a, saa akuku da mmiɛnsa yi, mo nyinaa mo ayi mo anim ɛɛkampeni for Bawumia. Ɛde ade na ɛkyerɛ sɛ there will be fair ɛwɔ ɛyɛ day no a wɔn ɛto aba no wɔ aputuo gya abɔnten so. Me me meda wo ase paa. Sɛ me saa mo aka saa deɛ a, ɛdeɛ mɛdi ne ho yaw paa. Mɛdi ne ho yaw yie because sɛbe sɛbe aba a yɛtoɔ no nti na meka no sɛ wonyɛ prepared a mɛma gyina aba. This is a serious issues na yɛka ho asɛm a sometimes yɛ reducing it to that level. Wontumi na ankasa no onim aba wie a ɔno ara yɛto ne deɛ na sɛn na ɛdeɛn na ɛkɔsi yɛ. Sɛbe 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 regional minister a woka n'asɛm sɛ yɛtoo n'aba wɔ Bosomtwe he lost. Enti me sɛ yɛka sɛ yɛto aba yɛte abɛn mu ma yɛato aba ma NPP alusu. We have all the, the security apparatus with us. 2008 what happened? All the security apparatus were with us. Yɛlusu yɛ. NDC biribiara wɔ wɔn afa. Wɔn lusu yɛ. Nti abatoɔ no ɛyɛ your message ɛne how the people will buy into your message ɛne sɛnea yɛbɛhyehyɛ abatoɔ. In any case, Electoral Commission na ɛhwɛ saa abatoɔ no so. Wontumi nkɔgyina baabiara ntumi nka sɛ wontumi se fa wo nsa si so wɔ ha na wode asi so. Ɛyɛ secret ballot. Deɛ ɛwɔ sɛ wohwɛ ne sɛ the number of people a wɔn ba abɛto aba no, ɛyɛ no ara no no. Album no kura wo, yɛma obiara bi. Nti sometimes when I hear people talking about this things, nti baabi a yɛbɛkɔ akɔto obiara sɛ obi nso pɛ obi asɛm wɔ hɔ anaa obi nso support obi wɔ hɔ. So nti in that case no yɛnkɔto no wɔ henfa? Sɛbe sɛbe me saa mmoa hɔ a ɔka yi, sɛ yɛto no so ame a, sɛ ɔno nso wɔ hɔ. Nti so sometimes this things ɛyɛ too yɛ reducing it too low dodo. Ɛduru baabi a you have to raise the bar. Baabiara nni hɔ a yɛaba a yɛto yi. Sɛ obiara sɛ wayɛ vigilant a, na wama wo nkurɔfoɔ wowɔ album no bi a, wei bɛto a yɛateke, wei bɛto a yɛateke, obiara yɛ secret ballot. Nti ɛhenfa na regional minister sɛbe sɛbe ɔrekɔnya saa tumi no sɛ esiane sɛ me na meyɛ security capos no nyinaa nti na mede yɛn nyinaa Ghana deɛ no yɛ example no. Sɛdeɛ yɛwɔ biribiara, IGP, yɛn na yɛpaw no, Chief of Defence Staff, nkurɔfoɔ no nyinaa, so where were they when we lost 2008 no? So sometimes when we talk about these things a, sɛ ɛnyɛ obi eh, adwene bi a ɔpɛ sɛ da biara na ɔde confusion ba a, saa nsɛm wei, it shouldn't even come at all. Yeah. Okay. But yɛwɔ people a, if you don't have message, you don't have message. But when you have a message, na nipa no se bɛka w'asɛm no yɛngye ntom na yɛnkɔto aba ma wo a, wontumi, regional minister ne hwan hwan no, wɔn ntumi nyɛ hwee Mo wɔ saa adeɛ wei mu. chairman chairman home so ma me na Mister Amoah so so ɛ ɛ ɛ ebusa w'asɛm Mister Amoah ɛka asɛm akyerɛ wo ɛ gyina so ma me Mister Amoah. Chairman aho te sɛ mete wo nka akyɛ. Me wura me ho yɛ paa afɛdi na wo so ɛ. Yɛbɛhyia baabi a yɛtaa hyia no a wai. Good. Na ɛyi ɔn sɛ ɛɛ aba a yɛtoo no ɛwɔ Kumawu na yɛkɔto MD, MD, MDC na so aba no sɛ electoral commission na ɛbɛhwɛ so anaa meboa aha ba yɛto aba no na time a na ɛsɛ MP no wura mu no security fo ama no anwura mu na electoral commission wɔ yi na party no na wɔyɛ MP o yɛama no anwura mu security fo ama no anwura na regional minister no wɔ he asan regional chairman no wɔ he fa because sɛ woka sɛ ne nyinaa wɔ hɔ nom, wɔn nyinaa wɔ hɔ, wɔn ntumi nyɛ hwee a, ebi asi. Presidents nti na ano yɛka saa asɛm wei sei no. Because a whole MP yɛto MC, MDCs so aba, yɛama no anwura baabi a yɛto aba no. You are aware it went all over the world. Nti sɛ adeɛ bi ba na sɛ wɔ hɔ na yɛka ho asɛm a, wɔma yɛn nyinaa nhunu na yɛntumi nsua biribi mfiri mu na yɛmfa move on. That's what I'm trying to say. Because wo hɔ yi wobɛtumi a me ebi yɛbɛto aba na me bɛ sɛ ohun mi ɔbɛka akɔ mo mɛ no nwura mu. Ɛyɛ possible sɛ obɛtumi ayɛ. But sɛ yɛto neutral ground so a menyi ni sɛ obi bɛtumi ayɛ saa deɛ no. Ɛɛ nti me saa mo a neutral grounds no ebi ne deɛ he saa. Na wo so neutral grounds no ebi ne he? Ah sɛ wo na wo ka because yɛkɔto no bosontwe na wo se because of this mpanyinfoɔ yi a wabɔ yi. Because for Fortunately for them. instance. Wontumi bɛto because sɛ he is a regional chairman. Ɛɛ me mɛto because sɛ meka electoral college no ho as the constituency chairman. Sɛ ɛhɔ sisan yɛ ne kurom. Wontumi Regional yɛ ne kurom. minister ɔnto bi. Regional minister kurom. Ɛɛ ɛɛ minister of education kurom. Saa nipa afɔ yi nyinaa wɔn kurom. Ɛde ase. But how do you expect us sɛ ɛbɛba na mo betumi ama opportunity to do it there? There is somebody a. Ɔwɔ hɔ ɔsupport Alan Kyerematen. There is somebody ɔsupport Kennedy. There is somebody ɔsupport all the aspirants. Adeɛ no a yɛbɛtoɔ no, mo nkreti ayi a, mepakyɛ o, tie deɛ meka no. Mempɛ sɛ yɛbɛ kreti adeɛ de suspicion bɛba. Baabi nti no, ɛnna nka Ghana yɛnnya baabi a. We don't need to create anything that will bring suspicion. Me, that is my issue. Okay. That's my issue. Okay. Okay. Suspicion there, you can't justify sɛ it should be exactly what it is. But me no, me feel sɛ, yeah, ɛno koraa deɛ, that subject matter no doesn't even arise because me menim sɛ baabi a yɛbɛto aba no biara no, the people na wɔn kɔ akɔto aba no, obiara yɛ n'adwene baabi a ɔbɛto akɔ. Nti me sɛ me saa mo anaa koraa compound ɔse yɛn to a, ɛda no duru hɔ a, we will come and vote na yɛn nyinaa yɛakan ne yɛho baabi a susan de bɔde mu no bɛfa. Nti me koraa deɛ, Mate. that argument no deɛ, outside now no menya ntee sɛ biribi na biribi saa bɛba, but mehu no sɛ baabi a yɛbɛto no biara no, deɛ ɔbɛwini no, ɔbɛwini. Nti nyɛ adeɛ a mefa no sɛ ɛɛ ɛwɔ sɛ ɛyɛ argument koraa because menhu biribi a ɛwɔ hɔ sɛdeɛ meka no. We've had an, a precedent a sɛdeɛ na ɔrefer Kumawu deɛ no, I was not there. Menim what actually happened a ɛmaa ne baa saa, nti I don't want to speak to it. But menye nni sɛ yɛato biribiara wɔ ha a obiara ka kyerɛ sɛ yɛmma sɛbio ɛɛ Alan Kyerematen nwura mu, yɛmma ebi a Kwabena Agyapong nwura mu, yɛmma Bawumia nwura mu. That thing has never happened. Yɛto aba yi nyɛ nnɛ na yɛn nyinaa no 92 na ekuo yɛteeɛ. We followed it up till now. Sɛ yɛkɔ presidential primaries na obi bɛka sɛ yɛma obi nye sɛ yɛbɛ, I have not heard it na menhu sɛ bi asi. Obiara deɛ nipa no pɛ sɛ In ɔbɔ order to to na forestall wana all these ɔbɛto ama. things, saa de na nka wɔn Enti bɛ sɛdeɛ yɛn tumi ɔreka faako. no, I don't see anything. If we have to go to where he preferred as a neutral ground no, I will also see that wherever we will vote no, there is an MP there that he will vote. Mate. There is Cha a cha chairman chairman there yɛate who will wase. vote on Mate wase. somebody's favor. So Mate where wase. do we draw the curtain? Nti me feel sɛ yɛnhwɛ the message na obiara ma no, devoid of hatred, insult and everything, so that we can look forward sɛ the common goal na ankasa that 2024 we will achieve that. Yo. Ɛno mmom bɛboa party ne nyinaa than sɛ we will be doing this with sometimes hatred and other stuff. Yo, mate chairman, yɛda ase, yɛda ase abusuafoɔ. Chairman Adepoku Ekins ɛyɛ Bosomtwe NPP chairman na yɛte ne nka no. Nti maame nsa mmra 5 5 minutes na mahu sɛ lawyer Modatɛ ame skuskuri a wawura ɛyɛ studio ha sei yi. Misa mo a ɛ ɛ ɛ ɛ ɛ party ne mpanimfoɔ nec issue baako a wɔn ka ho asɛm ɛyɛ how a mo si yɛ mo campaign no, wetu bi ma no wei na wetu bi ma no wei, ɛna wɔn fi sɛ ɛnyɛ saa na party no ɛyɛ ne nneɛma. Medase paa sɛ ɔde saa issue aba. Nea ɔhyɛ aseɛ ɛyɛ saa deɛ no ɛyɛ Dr. Bawumia. Nea ɔstart yɛ saa deɛ no yɛ Dr. Alhaji Mahmood Bawumia. Ɔno na start yɛ. Saa. Ɔno na start yɛ. So ho baabi a ɔbɛkɔ biara no na ɔcast insinuations. So ho sɛ me wo bɛka kyerɛ me sɛ yɛ yɛkɔ court na mmarima nyinaa adwa no yɛkɔ yɛ sɛ na awie aka sɛ afei ɛna aduru me so a menim nea woka akɔsie, nti I will respond in equal measure. Enyima the same way ɛna ɔkɔ ka ɔkɔ gyina bi na ɔka sɛ ɛnyɛ obi a osika na otumi di president na ɔkɔ sɛ obi ahunu sɛ Kennedy na ɔka sɛ tia no, wɔn nso nkurɔfoɔ will respond with equal measure. Nti wɔn a wɔn owia na ɔsan ba abɛgyina aka akyerɛ sɛ obiara nkasa ntia obi, obiara ne di obi atɛm. Now you cannot reprobate and approbate you. Adeɛ no a wɔka no sɛ wo no a woyɛ yi no, set an example. Sɛ wo set example a, obiara ɛma mɛka sɛ ɛma mɛka ntia o, ɛna me ne wo na ɛkɔ contest. Wote aseɛ? Nti sɛ wo ba bɛka ho asɛm na mehunu sɛ asɛm a woka no sɛbi ntorɔ wɔ mu a, I need to challenge it and I have to interrogate, rather I have to interrogate those things no to make sure sɛ adeɛ a woka no yɛde na woka kyerɛ nipa no nyinaa. Na me tena ase na wotu mfuturo gu nkurɔfoɔ ani ara na adokɔ wɔ ni awie a bɛka sɛ yɛnka mmɔ mu a, me ana I'm being a fool for myself. Nti sɛ woka asɛm na sɛ deɛ woka no ɛnyɛ nokorɛ, mehunu sɛ ɛnyɛ nokorɛ a, I will come and for instance, the nansan yi a na ɔka sɛ ɔno na wayɛ adwuma wɔ ɛyi vice president, ɔno na ayɛ adwuma wɔ ɛyi north paa, wawin votes ama yɛn no, ewi obi sɛ na ɛnyɛ nokorɛ, ɛnyɛ nokorɛ da sɛ ɔno ayɛ, because Aliu Mahama, there is not a single time Aliu Mahama wɔtumi bi ti na adwuma a ɔyɛ no hɔnom, because yɛde kɔtoɔ sɛ yɛ adwuma a yɛse kɔ win votes. Yɛ kan sɛ kɔ north kɔ yɛ adwuma in politics a kɔ win votes. Yes. Because a game of numbers. Yes. Ɛnyɛ sɛ bi a kɔ bɔ nkofi a nase. Ɛyɛ votes no ase. But yɛ check na sɛ yɛhwɛ ɛyi no a figures no a. Wonnuru wonnuru even akaa koraa bi tu. Saa. Akaa koraa bi ti no. Eti n'asɛm a ɔka sɛ ɔno ne vice president a NPP mu wayɛ adwuma a maximize vote ama mo paa wɔ North no ɛnyɛ nokorɛ? Ɛnyɛ nokorɛ baako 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 baako. Waka waka wɔka bɔ mu o woyi tre North na ɛyi no koraa bɔ mu ne nyinaa bi anyɛ adwuma. Okay. Wote aseɛ? Okay. Nti ti at each point in there was not a single ayi a term a wo winning more than two seats. Okay. Every term bia wɔtumi kura two seats. Aliu Mahama time wɔtumi winning four seats. Four seats at a go. Akaa wɔn koraa ɔno ɔnyɛ wɔn koraa winning three seats at a go. Wɔntumi cross two da. Ɛdi dɛ bɛn na wɔbɛka akyerɛ sɛ wowɔ ayɛ adwuma wɔ hɔ sene. Wohwɛ it's because a game of numbers na yɛ play. Ɛho ɛna nneɛma bebree a wɔkeka no sɛ wode ɔkɔ na wowɔ ɔno kura bi na bɛka aka na mmom nkɔ hwɛ nkɔ nkɔ wo na awo data wo na ayɛ data. Mm. Intellectual dishonesty deɛ me sɛ me man kɔ school. Mm. But some if you are being dishonest with intellectual idea, I will have the right to interrogate them. Nti mo fi sɛ sɛ party no wɔ obi discipline ɔmo ndi kan discipline vice president ansa ɔno na ɛstartee saa adeɛ no. Ɔno na ɛstartee ade no nyinaa. Wɔn na ɛstartee ade no nyinaa baabi a ɔkɔ bia na ɔka insinuations ɔbaa so amena mɛ hɔ. 1 hour 1 hour 10 minutes ɔkasa yɛ no nyinaa no sɛ insinuations nko ara na ɔka se woyɛ saa a ɔmmoa party no. Okay. Ti na mo ka sɛ party wei sei no ɛwɔ ɛwɔ n'abakɔsɛm. De woyɛ biribi a ɛsɛ make sure sɛ respect the party's constitution and the party culture. Okay. The party want the culture. We need to respect these things. Nti mi de de mi bɛ kan no no. Mate. Sɛ ni sɛ obi adidi obi atɛm no. Wɔka yate na emu. Mate. Wɔn na ɛhyɛ aseɛ. Mate. Mr. Amoah ne yɛte ne nka no. Gabriel maame ntie o. Yɛsɛ party ne ma mo warning. These insinuations ne intemperate language a mo use wei twa wei mpoa wei kɛbi ma wei no. Sɛ mo nyɛ a they will discipline you. Ɛda ase. Yɛwura saa ɛɛ mɛbisa sɛ edummerɛ bɛn ɛna ohun sɛ saa deɛ no sese deɛ ɛɛba yɛ campaign mu. Sompa FM. Among the flag bearership race na ɛda hɔ na ɔyɛ aspirant na ɛyɛ aspire no among them Kennedy na edi kan hete fam. Ɔkɔɔ fam no ɔno ne deɛ na ɔka ne deɛ mayɛ ama me party deɛ mayɛ ama party constituency a mewɔ mu yi deɛ mayɛ ama mo deɛ mayɛ ama mo ɛno ɛna ɛma mpanimfoɔ no aka no redi hu sɛ ne campaign no delegate foɔ no agye asɔ fam sɛ ɔbɛka no kora efiri bɛɛ 2016 ɛbɛ nyina na obi anim sɛ contest no bɛyɛ yɛwura Alan ɛne Bawumia anaa meboa meboa yɛ hɔ na bɛyɛ 3, 4 years hu sɛ yɛwura so ɛhu ne sɛ sɛdeɛ ɔman no kɔ no ɔman no hia adwuma nti ɔno ɛna ebɛtumi abɛ ɛgye yɛn afiri saa ɛyɛ ɔha na Ghanafoɔ su wɔ mu no eti ɔno bɛbɛ mu ɔbɛn mu no na ɔkyerɛ deɛ nti a ɔbɛtumi ayɛ mɛtumi adi anim na amamuo no ɛnyɛ adeɛ bi a ɛyɛ soronko. Yɛka sɛ economy a nipa daadaadaadaa si tena mu na kɔ bɛdie mu sɛ ne ho bɛyɛ ha no ɔbɛyɛ biribi amuna yɛ yie emu fɛn bi ne interventions. Interventions nso firi hɔ a sɛ o create industrial area nam na yɛ asɛ easy ama even ɛfɔmfɔ vulnerable people ama obi anya bi ayɛ ɛna ɔde ne deɛ nam na ɔkyerɛ ne wayɛ ɛna ɔkyerɛ deɛ sika awurade de adom no deɛ ɔde ayɛ ama ɔman ama yɛ party na sustain power. Ɛno na ebi mo gyinagyina na ɔsɛ yɛ ɛhene ne ha mɛnka ade gyina wayɛ biribi na abɛka saa yɛ mpanimfoɔ kura yi aso bɛgyina yɛn anim ɔnom aka akyerɛ sɛ politics nyɛ nyamesom yɛn ni akatua wɔ soro yɛgyina asase yi so. Ɛyɛ adeɛ a yɛ politicians yɛn mpanimfoɔ yi ka kyerɛ yɛn delegate ɛne fɔmfoɔ ɛna Kennedy baa na ɔbɛka kyerɛ sɛ sɛ adwuma no ne sɛ yɛgye yɛ akatua wɔ asase so yɛnyɛ no wɔ soro na sɛ ɛsɛ onya akatua no a bisa ho sɛ ɛfiri sɛ wodi MP na wodi n'akyi n'akyi no ɛyɛ deɛ ɔbɛpɛ fra bɛwura no bisa sɛ wodi n'akyi ɛdɛ bi ɔde yɛ campaign kɔpɛ vote no ɛdeɛn na wayɛ ama wo. Eti sɛ yɛgye akatua no a wakatua ne deɛ ɛna ɔsate scenarios a ɔkɔ baabi na secretary bi ehu na wɔn mu na ofu sɛ ba a ɔno ba hɔ as Kennedy na wɔn mu na eti na ɔwi aburo na obu bi na ɔde maa no na ɔte mi wura mi wura hɔ ayɛ adɛ wɔn mi nya mi fɛ wɔn mpɛ ma asɛm ana na ɔsɛ papa mɛ mpo asɛm na mu na mɛ mu na ne deɛ wɔ asɛ na ɔsɛ adɛ ɛna ɔsɛ mi yɛ NPP general secretary. Ɛwɔ me constituency. Mekɔ akɔpɛ adwuma wɔ ECG. Makɔ, me qualify, ayɛ me interview. Yɛanka nkyɛm sɛ me qualify o. Adeɛ a wɔka kyerɛ me sɛ yɛn mfa mfa me no sɛ adɛn a wode ho abata NPP, woyɛ NPP ne yɛ ayi secretary ma party, woyɛ adwuma deɛ mfa wo. Meanwhile, party yɛde pere tumi sɛ yɛbɛma nkurɔfoɔ adwuma. How? Eti aberanteɛ yɛ wanyɛ adwuma na deɛ na ɛsɛ ɔyɛ na yɛwura kra de hu na ohun sɛ saa aberanteɛ ka sɛ wate ada wafiri party no mu a wɔde ne fiefoɔ nyinaa bɛkɔ saa deɛ ɔdwene party no ho nti no ɔma papa no mfiri mu ɛhɔ ara na ɔmaa ne so na ɔde kɔ natu ɛnna adwuma no ɔkɔ akura no kɛbɛma no 2000 cedis a month ɔdɔbo no 4000 Ghana cedis saa deɛ wɔ nipa wei ka na waka kyerɛ no sɛ woyɛ papa mɛmɛ nka adeɛ ade apati ba wotumi ma ne nka ogyina hɔ ɔka deɛ wayɛ na wotumi kɔtena wo kɔ so akyia sɛbe wohyia delegate a ɔborɔfo baako paa ka kyerɛ sɛ nice to meet you, nice to see you, woka kyerɛ no wie a wawie. Kennedy otumi yɛ papa yɛ bi ma NDC ne a ne bɛɛ atwa na akora ne ni mmoa papa no hwɛ wɔyɛ ɔsɛ daabi kɔɔsa pɛ sɛ ɔyɛ no mema wo nyɛ mema wakɔyɛ medicine wɔn aburokyire a ɛnnɛ yi sika a otua to akora no tiri so more than $100,000 akora yi aba out NDC ni. Na ɔka sɛ, Saa papa wei, yɛ koraa sɛbe yɛyɛ Akristofoɔ no, wokɔ Pentecost, na obi kɔ Roma, na obi kɔ eh, Methodist a, wo Pentecost no gyina hɔ na Roma no gyina hɔ a, papa wei, hwan na bɛdi kan de ayɛ no? Yɛwura, womfa nyɛ w'asɔre ba. Ɛso watumi abɔ atra ne kuo ba, akɔyɛ ama ka ɔse Ghana first. Papa yi hyɛ sɛ ɔka ne nnwuma, ɛna mo sɛ ne nnwuma na ɔka no atɔ delegatefoɔ tirim, mhm. eti wowɔ sika a, doesn't mean sɛ obɛtumi abɛyɛ ɛyɛ president. Ɛna mo saate Japan sikani bi wɔ hɔ. Mo saate ɛbɛ saate Yewura Kwame Despite ɛbɛ saate ɛyɛ Yewura Kwaku Ten. Ebi a Yewura Kwaku Ten mo saate no sɛ o sika so mɛyɛ no bi a onya interested sɛ ɔbɛba politics mu active politics. Ebi a Yewura Kwame Despite onya interested. Ɔno wɔ interested interest interest sɛ ɔba abɛyɛ a wo sɛ sɛ Kwame Despite a ɛnhwɛ sɛ ɔpɛ presidency presidency aba ɔwɔ sika. Sɛ Yewura ɛyɛ Kwaku Ten anka nti ma Kennedy so nka mo na mo bɛdwene de ama no. Sɛ sɛ nti, abere a yɛte hɔ no yɛfo sɛ party kɔ yɛn ahohiahia mu a, yɛdan no. Ghana bɛnya anidaso a yɛdan no. Enti deɛ meka ne sɛ, yɛn mpanimfoɔ no, sɛ sɛbi woto ɔmɔnefoɔ a, na wɔtu akurafo. Enti deɛ yɛka kyerɛ wɔn ne sɛ, Kennedy nam no, constituency obiara bɛdi adanseɛ sɛ ɔma ma obi di da. Ɔno na asɛte president ato a ɛnnɛ yi, Yɛwura Bawumia koraa baeɛ hɔ, ɔse yɛhu ne sɛ ne papa na ɔwɔ abɛn mu a, ɛɛ Lawrence abɛn mu na ɔwɔ na ɔyɛ yi nyinaa no, ɛnnɛ yi, Watwi taxi da. Wahohoro nkukuo mu da. Sɛ nyɛ Yɛwura Kennedy ɛreka n'abrabɔ kyerɛ sɛ wobɛtumi afiri mfuturo mu abɛtra mapɔmma adwa so. Ɛno nti ɔde ne ho si hɔ sɛ as example a, ɛka yɛante koraa da sɛ Yɛwura Mahmood Bawumia sɛ wahohoro nkukuo mu abrotire. Mate medase medase Gabriel medase ma menkɔ lawyer Amodatɛ hɔ ɛɛ wei deɛ ɔmo a na ɛka ɔmo brɔfo a Miss Kuskuria wawura wawura studio ha sei lawyer makyɛn. Ya me nua na ho te sɛn? Adom na so ɛ. Anuonyam ka Nyame. Mm yɛ bɛ mo party se baabi a mode mo campaign no kɔ no ɔmo ani nnye ho the kind of languages a mo use amongst mo ho wei ka bi ma wei wei ka bi ma wei no ɔmo ani nnye ho and henceforth sɛ ɛnyae a according to guidelines a ɔmo se guidelines no ɔmo asɛnde asɛnde bi ama yɛn media foɔ nyinaa nti sɛ ɔmo ntake decision bi a ankoyɛ te sɛ bi a ɔmo yɛ bias adɛn na moyɛ saa? Ɛka sɛ adɛn na moyɛ saa? Are you referring to Ken's campaign? Dabi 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 dabi. Referring to... I'm referring to ɔmo oh, nyinaa yes. Okay. I'm referring to ɔmo mo nyinaa. Ɛm sɛ me nua yi, ma memfa saa akwanya yi so na menkyia yɛatiefoɔ ne yɛahwɛfoɔ nyinaa sɛ ɛnɛ nso so Onyame ama yɛanya nkwa a yɛte nkwa mu a yɛne wo me nua bɛdi nkɔmmɔ. Hey, first na mesuro wo. Oh, lawyer. Anuonyam ka Nyame, anuonyam ka Nyame, anuonyam ka Nyame. Enti me nua, Ɛyɛ me sɛ ɔhu sɛ Kennedy Ohene Agyapong mm. ɔyɛ law abiding o. Kennedy Ohene Agyapong eh. ɔdi mmara so, ɔ mm. respect the rule of law. Mm. Ɛno nti na mpanimfoɔ tam yɛwie Savannah na nanka yɛkɔ yɛkɔ waa no mm-hmm. mpanimfoɔ tuu huu frɛ no no ɔdi mmara no so a ɔyɛ U-turn. yɛ a ɔbaeɛ ne mpaninfoɔ bɛdii nkɔmmɔ. Na wonim sɛ wɔn de petition, nnipa nkron out of the ten de petition kɔmaa National Council sɛ wɔn nhwɛ petition no mu na nka ɛbɛtumi a nka Special Electoral College no a yɛbɛto aba no. asɔne nnipa no so from 10 to 5 no, nka wɔn yɛmfa nnipa no nyinaa mɛgu Nkran anaasɛ bɛ anywhere in Ghana. Ebɛtumi ayɛ Sunyani, ebɛtumi ayɛ Kintampɔ, ebɛtumi ayɛ Wa, but nnipa no yɛ less than 1,000 no, ɛyɛ anan ɛyɛ very easy to manage the election, ɛyɛ very easy and cost effective sɛ nka election no yɛn nyinaa bɛto no faako na nka obiara nipa 10 no obiara ni sim bi ame fufuo na ɛda daasɛn mu a yɛbɛdie yi, wotwa ne matwa, wotwa ne matwa, nti yɛntumi nka sɛ obi obi maame atwa deɛ kɛseɛ ɛde ama no. Nti yɛde petition kɔ, ɛna petition nso so no ɛyɛ adesrɛdeɛ, ɛyɛ mpaebɔ, ɛna yɛde kɔto wɔn anim sɛ yɛtiri mu po nie, nti mo nwene ho na nka yɛbɛtumi a yɛn nyinaa yɛ stakeholders yi deɛ na nka yɛn nwene ho na nka yɛn pɛ the best way ɛyɛ a ɛbɛyɛ adeɛ wei a at the end of it no, obi nka sɛ wei asisire mi, obi nka sɛ mekɔ court, obi nka sɛ hunuhunu yɛ aba ha megyina hɔ bi na asɛm no si yɛ yɛwia na nka obi afa ne ntoma dadaka na nka ɔkɔ. Ɛna mpanimfoɔ si daabi, ɔmo nyɛ ne saa. Nti ewie ne mpanimfoɔ tu yɛfoɔ sɛ campaign na yɛrekɔ no, obiara mfokɔ so wɔ ne message so. Na deɛ yɛn Akompreko Agyapong yɛ campaign camp yɛreka ne sɛ yɛn deɛ yɛnim sɛ we are winning, yɛn deɛ yɛnim sɛ the delegates are on our side, yɛn deɛ yɛnim sɛ nsɛmpa no a yɛreka no, yɛama ne bɔ a yɛde to delegates n'anim no, yɛn kuro a yɛrebɔ akyɛ delegates wɔ Asanteman mu all over the world, baabi a bɛka sɛ all over the world including external branches, ɛyɛ enyuma paa yɛayɛ ma NPP, enyuma paa yɛayɛ ma Ghana man, ɛne yɛn nisuade huru going forward. Ɛno na from day one yɛ a yɛ start yɛ campaign no from yɛfrɛ ne sɛ wei Ayawaso West Wuogon ɛwɔ Nkran, this has been our message. Wei na yɛ Kennedy Ohene Agyapong ne nsɛm a wɔka, nneɛma ma yɛ ma mo ma nisuade huru nie yɛaka bɛsi nnɛ. Ɛnti yɛn yɛdidi atɛm, we are focused. Nti yɛn no, nti a we don't want to go back into the past ɛne sɛ afutuo mpanimfoɔ de ama yɛn no, yɛtie. Wate aseɛ? Meka sɛ yɛtie a, obiara ntie bi efi sɛ you cannot preach virtue and practice vice. Ntumi nka sɛ mumi enye papa o, mumi nye papa o, obi yi n'ani a na watwa obi twɛdeɛ gua na wasa bɛgyina hɔ sɛ o mi ntwa ne twɛdeɛ. Ɔmo obi biara no mbu sɛ bibi bibi ɛyi ntina ɔsibɔ present na ama obi ayi ama o sɛ dɛn o na ɔsɛ ɔsibɔ waba n'anum to ɛsɛ ma yɛnwe nam na waba mu to na ohuri ko gyina ɔsibɔ num na ohurihuri na ohurihuri na ohurihuri ɔsibɔ bɛka n'ano atom o. Nti mpanimfoɔ atu yɛ fo, yɛtie. Yɛn deɛ, we are focusing on our message because we are winning. Mate. Delegates na apɛ yɛ asɛm. Mate, lawyer. Nti na wɔn sɛ adeɛ no adane ama Kennedy Ohene Agyapong. Bɛrima a ɔnsi nsuo mu ansa na ɔham. I came here very very short time because sɛ wɔsɛ ɛba ne deɛ ɛka ho, nti maame nfa ma no nsi yie, maame nfa ma no nsi yie. Yɛ deɛ yɛka yɛn sɛ yɛkɔ wa, yɛnam kwan so yɛbɛkɔ wa, yɛkɔ wa kɔ ɛka yɛn sɛ mpa, yɛka yɛn sɛ mpa, yɛka yɛn sɛ mpa, yɛka yɛn sɛ mpa. Kennedy ɔne yɛ abɛdi nkɔmɔ wɔ Asanteman mu, ɛwɔ Eastern Region, wɔ Central Region, wɔ Western North, ɛwɔ Western, Greater Accra, Bono East, Ahafo, wate aseɛ, Bono ɛna Savannah. Nsɛm a waka biara no, yɛda so gyina ne yɛgyina. Yɛn nsɛm ne sɛ Kennedy ɔyɛ nipa papa, mɔmɔ yɛn to aba ma no, ɔyɛ nipa somfo, ɔdɔ ne man. Mate. Abusuafo, ma yɛmfa mu nsi a yɛ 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 yɛbɛtoa so. Nyankopɔn yɛ adom a, ɛyɛ next week yɛbɛtoa so na yɛaka sɛ yɛbɛsɛ repeat saa set no na yɛatoa so no, yɛbɛ repeat na yɛatoa so.